Ah. Awi abusuafoɔ yɛasa ahyia biom. Ese aduru mmerɛ a yɛbɛtena ase na yɛagye akonya atena soɔ na yɛadwen ɔman Ghana ho. Yɛhwɛ baabi a Ghana yɛde ɛrekorɔ na wo nso woka ho bi ɛna adeɛ no ɛsi pi sita. Nti yɛama wo short code wo nso wobɛtumi de w'adwenkyerɛ afa so 1441 all networks na wode aba. Yɛato nsa frɛ mpanimfoɔ mmienu ɛnɛ yɛkɔ Ghana's parliament. Yɛkɔ eh, Ayensuano constituency member of parliament wɔ hɔ yɛ Eastern Region. Eh, me nua Honourable Samuel Ayepee, dem frɛ no Ayepee short, Ayepee. Nanso yɛ obi a na osua no ɔyɛ adeɛ wɔ football ho paa. Ana edin ara na yɛde ma you inherited a family name. Ma, ma, eh, family name. Oh, ma okay. mo da. Ɔmbɔ bɔɔl da. Deɛ na ata deɛ ho agorɔ paa. Weightlifting, ɛno kora is after school. Okay, na sɛ no nyɛ parliament anka ayɛ macho man. Megu so kora mpo, me lift weight every morning. Pagya kakrakra. Kakrakra. Ɛne ɛkɔɔ ɛyɛ Ashanti Region, Sekyere Afram Plains, eh, Honourable Alex Adomako Mensah, ɔsɔ nti Adomako Mensah ne yɛfrɛ no. Honourable yɛ mo akɔ aba. Ɛgye so. Sɛ biribiara bɔkɔɔ deɛ. Onyankopɔn adom. Fi sɛ this era yɛ one of the most busiest moments in your parliamentary life. Sɛ Saturday ne Sunday nyinaa sɛ motena ase toto. Yeah, anytime biara budget bɛba biara no, ɛyɛ ana nti wohwɛ a year ending no, the last quarter of the year no, ɛyɛ ana budget no nti. Afe ne kɔ awie a. Afe ne kɔ awie a, eyi a budget presentation ankasa bɛba ansa na post budget review workshop. Yɛwie no a, afei na yɛbɛkɔ committee level na yɛakɔ akɔhyia akɔgye estimate from various sector ministries ɛna other institutions, independent institutions, the Commission for Human Rights, Administrative Justice, the Judicial Service, Parliamentary Service, and we look at all this. We bɛhwɛ details of the budget. Nea yɛ is just the budget itself, but estimate from various ministries no nso bɛba at the committee level. Estimates on what? On what they did in the previous year and what they intend to do. That is the Ministry of Employment. Exactly. Yɛde ma mo 2015 na ahena mo nsa kan, ahena mo use nneɛma mo kae mo bɛyɛ mo ayɛ. Ɛno no, the third quarter of the year no, parliamentary committees ni yɛkɔ rounds. Ɛhwɛ committee biara bɛkɔ bia one week, 2 weeks ne yɛakɔhwɛ with our naked eyes nneɛma bi a wɔka sɛ mo ka sɛ nnwuma a mayɛ no mayɛ. Me sɛ mi wɔ Roads and Transport Committee, nti about a month ago ɛne yɛkɔ Central Region, other regions, kɔhwɛ sɛ project ahorow a ministry no baa sɛ wɔba abɛyɛ no wɔn ayɛ. Nti ɔbɛyɛ a ɔde ne estimate bɛyi ɔbɛka a na yɛ contrary to ne yɛkɔhu wɔ grounds no a, na yɛbisa ho asɛm na afei yɛahwɛ nea ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ the 2016 na nyinaa na ɛne estimate. Nti budget nankasa ɛyɛ the government policy and expenditure ɛna ɛka bom na ayɛ budget. Honorable dɛ yɛnka nkɔmmɔ no ho. Yɛde sɛ yɛma atiefoɔ ate budget no ase kɛkɛ. Saa so bɛpɛ ɛyɛ dɛn na ɛduru maybe ɛsɛ yɛ exceed yɛ budget, kyerɛ sɛ akɔnhoma sika no yɛdi ama no aboro so, sika no ni bi da hɔ yɛ den di ma no sɛnea ɛbɛyɛ na oheyɛ bi mma ɔman no mu, nti sɛ aban ɛbɛgye budget no wie ne yɛma no estimate a, ɔwɔ tumi sɛ ahokyere ba a, emergency, otumi eyi so sika bi kakra ɛka nea yɛtwa sika no nkɔfa no yɛwɔ hɔ dada. Ɛwɔ consolidated fund no mu. Na sɛ edu baabi nso, ɔwɔ limit bi wɔ hɔ a na ɔsɛ ɔba parliament. Ɛne sɛ yɛ ayɛtaa de mid-year review ɛba no, na sɛ aban ho akyerɛ no wɔ kwan bi so, sika a ɔka esi obedi no ɔyɛ adi aboro so, nti ɔsɛ ɔba na obe review. Ebi so na figures bi asesa. For instance, afei mmerɛ aban yɛ budget no na dollar no is about 2.5, afei anka yɛ hit 4 per dollar, nti na ɔsɛ aban budget no nyinaa mpo baabi a na ɔsan ka budget no nyinaa yɛto ne nyinaa kyɛn ne yɛ no foforɔ, because ɛyɛ budget no yɛ dollar tag, nti ɛbaa saa na afei ɛturo budget no nyinaa overboard. Nti ɛburu so na supplementary budget bɛ mu no. Ɛna ɛde saa mid-year ana supplementary budget no aba na na wo bisa si ɛyɛ dɛ na aban di bu so, yɛwɔ deficit wɔ hɔ. Ɛno yɛ different. Ɛno nso yɛ sɛnea aban budget no ɔhyehyɛɛ no, ɔyɛ sɛ obi a mi sika a mewɔ ni na sika a medi afe yi ni wɔn na afei de abɛ sika a ɔbɛnya no wadi aboro nea onya no so. Ɛno na ɛyɛ a ɔde hyɛ budget mu sɛ obi a me expect sɛ afe yi mi sika a menya no medi aboro so bɛyɛ 2-3%, ɛna yɛfrɛ no budget deficit no. Nti sɛ odi boro so a, wa state wɔ budget na mmom sɛ ɔka sɛ bi a medi aboro so bɛyɛ 3% na at the end of the day no wadi aboro so bɛyɛ 9% a, na ɛsɛ wonya higher deficit na ɛsɛ economy no nkɔ yi. Ɛnɛ mpɛ sɛ tiefoɔ tumi ti nneɛma bi ase pa. Nneɛma bi wɔ hɔ a broni sɛ ana is shrouded in secrecy na akɔyɛ yɛ sɛ woammɔ tie a nyame deɛ bio, woammɔ tie a wontumi nhyɛ da nte aseɛ. Ɔno abɔ Adomako Mensah, for the very first time menim sɛ menya hu bi mente ne mpa ni nsɛm sɛ Finance Minister redi budget a na yɛgyina so apaase 17.5% petroleum tax. Yoo, medi kan ada ase. Na meyɛ Finance Committee member. Na deɛ ɛwɔ ne sɛ, ɛm sɛ saa 17.7 yɛ paase yɛ no. 17.5 anaasɛ? Point five yɛ paase yɛ. Ɛnyɛ wei ne first time yɛayɛ bi da. Na wohwɛ a, mekuta ayi wɔ ha a, saa bill no wɔ ha sei. Na special petroleum bill no, ɛyɛ bill a ɛbaa 2005. Okay. Act 691. Na ɛno na yɛ amend yɛ last year, time a yɛyɛ budget no, a nka yɛde financial service ayi bills ka ho a, woka sɛ kaa sɛ wokɔ bank a woyɛ work a ɛyɛ extra ɛnyɛ the bank corp ayi no a wobɛtua tax no na ɛno bia. At that time na sɛ nka ɛba. Na baa no hu sɛ that time no exchange rate yɛ high. Ɛɛ yɛatoto world ma ɛɛ petroleum nti na ɔhwɛ na ɔhu sɛ ɔsɛ ɔhu Ghanafoɔ mmɔbɔ na sɛ ne ne nkurɔfoɔ mmɔbɔ ɛno nti no ɔde ba that time a ɛnyɛ yie ɛno nti no ɛna ɔtwɛn. Na ɔtɛɛ ara 2015 budget na ɔde Good baeɛ. But deɛ ɔde ba wei na ɔde ba no deɛ yɛn nuanom minority ɛnte aseɛ no kakra ne sɛ wɔn pɛ sɛ ade na ɛba no deɛ wɔn nni problem na ɛne sɛ tam a yɛ paase no ɛna wɔn pɛ sɛ adɛn na yɛntwɛn kɔsi sɛ afe no bɛso na nka afe no so a na nka yɛde ha aseɛ. Yɛnka saa, A ɛno finance yɛ committee w'adwene. finance Yɛnka committee saa, meeting yɛnka saa. oh mba o finance committee meeting no then the discussion ɛbaa hɔ no Mm, wɔn yɛnka se saa. wɔn di problem but yɛ Nyɛ pa saa, nyɛ nokware. oh Na we mepakyɛw misquoting. Sɛ mepakyɛw kasi yɛnni problem. Yɛwɔ ah problem ah with eh it. mepakyɛw Mo wɔ problem, mɛmo aba mepakyɛw problem Okay, so. ah Ma o ma kasa ma mi ma yɛ ne kasa din nwie. Okay. wɔyɛ finance committee meeting ase Okay. na meka no deɛ esi yɛn sɛ wɔn di problem na yɛ pass na at that time no wɔn mpɛ adi na yɛn twɛn kɔsi sɛ end of year because yɛ pass sɛ no a sika na ebenya no ɛbɛ ɛbɛyɛ for 2016 na ɛbɛ spend it. Why are you taking it now? That's the ɛyi ɛbaa finance committee meeting no, but the explanation ne sɛ now no yɛwɔ companies a yɛ license wɔn a wɔn na ɛtɔ ɛyi petroleums ne ada yi no. Now no yɛanyɛ saa dan ɛyi no that time no a wɔn bɛ hold ɛyi no because wɔn nim sɛ den a yɛbɛtum nti sɛ yɛtwɛn sɛ gosi by beginning of the year ne sɛ yɛka sɛ yɛbɛ pass ayi no a, already no shortages bɛba. Sɛ munya kwan yi na abaa bi aso mpɛ sɛ shortage bɛba ama n'anim agu ase nti ɔsɛ ɔpagya na yɛtum na ɛnyɛ effect because sika a ɛbɛ ɛbɛyɛ accrued no it mean so until Mate, ɛno yɛbɛba so. Honorable, quickly, saa 17.5% no, fa yɛ kom kakra. Deɛ mete ne sɛ yɛato petrol for 3%, LPG gas yɛate so 19.5%, na deɛ ne ɛkeka bɔ mu ma no bɛsi 17.5? Woanhwɛ a bɛka sɛ ɛyɛ 17.5 across board. Deɛ wɔn sɛ yɛn na ɛsi sɛ petroleum wɔtum no ɛyɛ certain products bi, ɛnyɛ the whole ayi. Yɛka a ɛm sɛ yɛn kyerɛkyerɛ mu yie, but listen, wa sɛ yɛwɔ RFO ɛne yɛ nil ɛna LPG ɛno koraa no ɛno ɔntum. Yɛde no aduane wɔ fie gas no. Ɛna ɛwɔ premium 3%, kerosene 2.8%, gas oil 3%, ɛna MGO ɛna 3.2%. Ɛwɔ adeɛ a walɛsi so ɔho na yɛka ne totality na amanfoɔ fi sɛ o yɛatum ɛyi 17. Wohwɛ a ɛyɛ 3% pɛ na wɔtum. Nti ade na moanka 17 na 3%, 3% na akɔka 17.5? Ah, wɔde nti nkyɛn na wei no form part of the first ɛyi anka yɛtum a ɛka ho bi no, but now no yɛ limit wei no to hɔ a yɛde bɛto sɛ ne yɛka sɛ yɛde saa 3% ba at that time no a yɛsi ɛni ɛɛ ɛɛ ɛni suturo mmienu. Suturo mmienu ɛmɛ ma ani ɛni hane hane. Hane. Nti sɛ yɛkɔyɛ saa deɛ no a ne de pressure to. Nti mo a mogye tom sɛ mobɔ Ghanafoɔ sotorɔ? Ah, sɛ time a sika no start sɛ ɛ ɛ ɛsɛe no, yɛnyina yɛhu ne ɛyɛ obvious ne obiara hu sɛ ɛsɛe. Ɛno nti no ɛyɛ de na wosa de sika kɔto so na afei no wo worse things. Nti no aban no hu sɛ ɔsɛ wɔ ma yɛ kɔn mu dwu yɛn. Ɛno nti no wamfa amma saa time yɛdu sɛ ɛɛ ɛɛ companies yɛ license wɔn yɛ adwuma no. Now they are getting a profit. Sɛ ɛfa no sɛ bi a ayi no yɛ 100 cedis na wɔn tɔn 120 a, wosɛ wɔn nya 20 na 20 na wɔn nya no ɛmma abaa hɔ nti but rather nti ɛkɔ individual hɔ. Honorable, nti deɛ na ɛkeka bom ɛma no bɛgyina 17.5 no? 17.5 no deɛ yɛhu sɛ yɛwɔ wokɔ a yɛwɔ ex depot price, ex depot price no yɛ mu ayi na no na yɛ yɛ charge 3%. The rest of 14 no ɛnyɛ is part of the year system ɔwɔ deda. 14 na ɛhe na mobɛgye afiri? Four na ah deɛ yɛka sɛ the price of the whole price 17% no ɛyɛ 17.5. 17.5 no ɛyɛ group of ɛyɛ a ɛka bom ma no yɛ 17.5. Nti ɛfa sɛ bi a diesel a na bi a ato diesel bi a 3%. 3%. Petrol deɛ ɛyɛ 3% na ɛyɛ 6%. Kerosene kerosene LPG ani deɛ sɛ atum ɛyɛ minus 19.5 kyɛ ne nka ho. Ɛna wei MGO no nso yɛ 2.2. MGO no nso yɛ deɛ? Ɛne yɛ mbɛ ho. Industrial oil. Ɛno yɛ industrial gas bibi bi. Ɛno yɛ industrial, oil bi a industries ni na ɛuse. Ɔmo de ɔmo de run on machines no, okay. Ɛna S pump price no, saa nneɛma nyinaa na yɛhwɛ na abaa no fi sɛ ade na ɔwɔ sɛ nti ohun sɛ ohun ne totality, ohun sɛ yɛakyi 17.5, but ɛnyɛ 17.5 saa na mimi hu. Ɛne ɛna mo akyerɛ mu, yɛbɛsa aba hɔ. Last week Ghanafoɔ da nyane anɔpa a yɛse Ghana ni baa bi yɛakye no wɔ Heathrow Airport, okura nnurubɔne. Yɛweiɛ na yɛ 12.5 kilograms, sɛ mu ɔdu yie paa, wokyɛ cement bag no mu nan a, ɛmu baako ɛna wɔde kɔɔ yɛ yɛakye no. Sɛ wonim sɛ saa nnubɔne no ɛtia mmara na akɔyɛ nsɛm pii, diplomatic passport baa mu, ebi si o, sɛbi o, ɔyɛ aban nipa, ɛno deɛ kyerɛ asɛm deɛ bebree. Na question a mebusa ne sɛ, naano Memenda nso yɛsɔre yɛ a, His Excellency President John Dramani Mahama, yɛsi he's got the prerogative to hire and fire. NACOP board no wagu no, nye NACOP na wagu no, governing board no ɛna wagu no. Ana yɛbusa sɛ, is it useful? Ɛbɛboa? Na kwan mmienu nso a ɛsɛ nya ne sɛ electricity problems ɛwɔ Ghana ha no, the boss was fired, he was replaced, ɛno akɔyɛ asɛm foforɔ wɔ hɔ. Ɛtɔ so mmienu, yɛacreate new ministry entirely kora sɛ ɛba parliament na ɛba vet no, ɛyɛ Honourable Kwabena Donkor, Member of Parliament, Pru constituency in the Brong Ahafo Region. Na yɛmfa NACOP deɛ nansa ne aba power deɛ, nti ɔno aba yɛ NACOP. Me nua, ansa na mɛkɔ so no, sɛ woamama nkyerɛkyerɛ me bi a budget no yɛbɛba so. Yɛbɛba so sɛ me nua aka asɛm bi ato minority fo so na atiefo tie yɛn, nti ahwɛ ni yɛ a na ɛkɔ sɛ nea waka no, that's the position of minority in parliament, na ɛnyɛ saa na ɛte. Ɛne di kan, wobisa question bi sɛ adɛn nti ɛna yɛantwɛn na yɛ pass budget na yɛde saa 25% yi, 17.5% no baeɛ no. In actual fact, na ansa na yɛbɛ pass budget no, aban ɛyɛ focus on ɔyɛ projections into the budget na ɔyɛ projection na ebi ana ade wei ɔpɛ sɛ ɔte so price no so, nti ɛbɛma income aban bɛ generate from water. Mfasoɔ a wobɛnya firi nsuo no so no. Ɛbɛba fam, ebi nso a na ɔbɛto so, ɛbɛkɔ soro, nti ɔde ahyɛ ne projection mu. Nti ansa na yɛbɛ pass budget no, sɛ aban wɔ amendment bi a ɛwɔ so ɔyɛ on tax and other stamp tax, whether income tax a ɛwɔ sɛ ɔyɛ ne nyinaa de ba parliament na yɛ pass a, yɛ pass taking effect from the fiscal year, which the 2015 in this year no, sɛ January na take effect. Nti on two reasons: one, sɛdeɛ mi nua no kyerɛkyerɛ mu sɛ 3% pɛ na wɔde ato so no, ɛnyɛ saa na ɛte. Na yɛn minority fo ɛno kura titiri mu, nti na yɛgye di sɛ ɛnkɔ yie no. Na ɛte de sɛ ɛyɛ 17% ɛna aban ɛde ato all the products no so, na ne nti a woyɛ effect no ba 3% nil ɛna zero point minus nine point something percent nyinaa ne sɛ n sɛ petrol international markets no, ansa na aban ɛbɛ yɛ saa ade wei no, na price no ɛwɔ soro about $107 per barrel, na ti aba 85, eight, let's say to about $75 per barrel. One of the lowest. Lowest, exactly. Nti nea yɛyɛ ka ne sɛ aban ɛma automatic price adjustment no nyɛ adwuma na $75 per barrel no ɛmra na petrol no bɔ mmra fam, na afei January no, sɛ aban pɛ sɛ ɔyɛ introduce 17.5% na ɛ take effect na Ghana fo ehu sɛ fuel no na ɛyɛ $75 per barrel, ɛna yɛde 17.5 aka ho, ɛna abɛdu stage 16 dollars per Ghana cedis per gallon, na Ghana fo ehu the effect of the 17.5% no. Sɛ nea aban ayɛ no, wohu sɛ effect no yɛ 3% pɛ, but natural fact no, esan sɛ reduction na ntumi ama kan sɛne yɛtɔ so na ntumi ama ne yɛhu sɛ petrol no price no wɔ fam, ɛna 17.5% de n'akɔ soro ne, nti ama 17.5 no about 12.5 aba abɛhyɛ mu a ɛno ɛyɛ hidden a wuhu na aka 3% na esu ne yɛ sɛ na meka wate ase yie. Wohunu sɛ akɔhyɛ he? Wohu hyɛ, because sɛ petrol no, yɛmfa ne sɛ petrol ne yɛ tɔn no 15 cedis per gallon, meka ne si ana abɛte ase paa, 15 cedis per gallon, ɛna ɛsan sɛ soro ate aba fam, nti ɛwɔ sɛ anka yɛtɔn no 10 cedis per gallon, yɛka yɛtɔn no 10 cedis per sɛ gallon. Ɛyi so automatic adjustment formula. Formula na 10 cedis per gallon na aban introduce 17% na ɔhu ɛwɔ sɛ etumi kɔ bɛbɛ sɛ 16, sɛ na meka wɔte ase. Na ɛsiane sɛ aban no pɛ sɛ ɛbɛba 10 cedis per gallon na increase automatic adjust ɛ ɛ 17.5 VAT na ɛsutu akɔ n'anim no, nti moma yɛn ma ɛntena baabi ɛwɔ naa. na yɛn introduce 17.5 no na ɛn compensate for the loss no na 3% pɛ nhyɛ o. Yes, That's exactly what sɛ ɔde government has done. 17.5 baeɛ no, the minority ka ne sɛ wɔ adhere strictly to automatic adjustment formula no Formula no a anka. ɛyɛ sɛ current world market price no reflect wɔ mu. Yes, nti anka automatic adjustment no yɛ adwuma ansa na 17.5% no baeɛ a, anka Ghanafo bɛhu sɛ petrol no wotɔ gallon baako ɛyɛ 10 cedis. Nti 17.5% no baeɛ no akɔ 16 cedis. Nti the difference between 14, 15 cedis today and 16.5 no ɛne 3% no. Ɛna ɛmaa minority walk out of parliament no. Exactly, because yɛn feel sɛ na me titiri kura nti yɛ work yɛ walk out no sɛ one, Ghanafo wɔ ahokyere mu, obiara wo de NDC ni bi aka sɛ ɔgye tom sɛ ampa ɔman anim ayɛ den, nneɛma prices akɔ soro. Na one of the commodity a woto so ɛyɛ affect every commodity on the market no ɛyɛ petroleum. Nti nea yɛka ne sɛ Nyame adom na sɛ de sɛ na esi wɔ wiase o, dɛ na esi wɔ wiase o, na sɛ petrol no bo aba fam de a, anka aban nte ase. Wotwa wo tɛkrɛma na wototo we a, wonnwen nam biara. Na saa 17% no, onyi mfi hɔ. Na petrol no so ntew drastically sɛnea efi 107 to 75 no. Na anka ɛso ntew saa, na Ghanafo ho ntɔ wɔn kakra. Ɛno nti na wɔtow aba maa yɛn ma yɛkɔtenaa Nea parliament. nkyerɛ sɛ mo sɛ mobɔ roll out action bebree nnawɔtwe mu, ebi ne sɛn? Na sɛ minority foɔ strategise ne bɛ roll action a, until sɛ action no bɛba na minority leadership no bɛba abɔnten abɛkasa no, ɛbɛyɛ den sɛ member of parliament being Mate part of the honourable minority Menua, no yɛ yɛ ɛbɛba yɛ abɛtena ɔmena ka wo deɛ a abɔnten meka because aka. deɛ ɔkaa sɛ mepɛ sɛ Ɛbɛba mede actions asɛm to bebree nam minority so kwan no, so. na mesɛ nyɛ no na wɔka deɛ no me no me no no kyerɛm sɛ me nte saa. opinion a meka ne sɛ Ɛɛ. saa deɛ wei ɛba no minority no concern ne sɛ yɛnyɛ kɔ finance committee no nyɛ concern ne sɛ 17.5 na asɛm no deɛ wɔn kyerɛ sɛ adɛn ɛna ɛbɛ sɛ yɛ pass immediately. That's the minority Ɛgye question. letter of agency ɛno koraa nso yɛ another issue. Good. Adɛn sɛ yɛ pass ɛna yɛ ka yɛ dwen yɛ fa holding ne shortages ɛbɛba the situation ɛyi no ɛno ti na yɛ pass sɛdeɛ yɛ ma license companies no nya chance enya more than necessary. Nti na mo pass no mo yɛ no mo fast So track good. nneɛma Nti yɛn saa. nyinaa yɛ Nea discuss. nea yɛka ne sɛ So nti na medi kan ka kyerɛ mede ade yɛ example kyerɛ wo. Aban biara bɛyɛ budget a budget no pass pɛn increment and eh, decrease and increase of product nyinaa ɛwɔ Ɛba. focus no mu. Ɛna aban de ayɛ projection. Nti yɛ pass bills no before the end of the year. But yɛ pass a ne nyinaa yɛ projected to 20 the fiscal year, that is 2015 January ɛna ɛ take effect. Honourable, but quickly, apart from walkout no, because eh, yɛn a mo represent yɛ no, sɛ bi a mo debate biribi anaa mo susu biribi ho wɔ parliament na ɛkɔba no sɛ okay, all you can do is to walk out a, walk out no what ɛkyɛ sɛn? Nea ɛkyerɛ ne sɛ eh, yɛwɔ nneɛma bi wɔ parliament a ɛyɛ simple majority. For instance, passing of this bill into act ɛyɛ simple majority. Nti wogyina hɔ, wopene o, wompene o, once a Ghanafo ato aba na Na NDC wɔn kita dɔ wɔn dɔɔso majority sen wɔ wɔn nti no. parliament no nti no, wotena ase o, woantena ase o, ɛyɛ ade a wɔbɛpass. Nti yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ eyi yɛ ade bɔne, ɛyɛ atirimɔden ade a yɛn majority, minority asɛ fo no, yɛmpɛ sɛ yɛbɛ associate yɛn ho with, because sɛ obi to aba ma wo sɛ me nua yi, na yɛato aba ma wo sɛ bra parliament na bɛdi ma wo manfo a wɔn ho kyerɛ wɔn na nnɛ asetena mu ayɛ den na Nyame adom nsuo atɔ atɔ agu oil so na oil price aba fam na yɛtew so a obiara ho bɛhan no na nipa akɔ sala yɛ ato aba gyina wiem ato aba ama wo na wotumi tena parliament yɛ atirimɔden adeɛ nte sɛ a yɛmpɛ sɛ yɛde yɛn ho bɛgye mu. Nti yɛpue na Ghanafo nyinaa hu sɛ saa atirimɔden adeɛ ɛkɔɔ so wɔ parliament saa no no naano no yɛnka ho. Apart from pie me no, nua nam sɛ wei no meba meba mpakyɛw mpakyɛw. ɔno meba wɔ so. Apart from pie no, mo ni foforɔ bi a mobɛyɛ a ɛbɛboa sɛ bi kɔkam asɛm a me na akɔduru hɔ a sɛ mapie abɔnten fi sɛ. Mepue na wo wosomaa me no woahu sɛ nea wosomaa me sɛ menka no maka. Yɛampue kɛkɛ o, yɛ yɛ debate to Ɛyɛ the amfoɔ ama point sɛ sɛ meba bɛka no ɛnyɛ yɛ a walk meba out. yes, that is a, is a, is a one of the Na ɛsɛ strategies tie o. to paint a picture to nipa na ɔsomaa wo no sɛ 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 yɛapaase a yɛwɔ mede ha yi menka ho. yɛwɔ ha yi na bi a wo nua bi kɔ akɔware wasoma wo sɛ okɔgya ɔbea yi ti nsa ma me, nneɛma a ɛwɔ sɛ ɔde ka ho nyɛ ɔde aka ho ama wo, wakɔ ka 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 ɔbea yi papa ne n'awofo se wɔmpene wɔmfa abɔfra no ma wo, dɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ? Na sɛ Ɛwɔ sɛ wapue wopue na wama wo nua no hu sɛ o wosoma na wosomaa me no anyɛ yie. Nea ɛwɔ sɛ Sɛ meyɛ ɛhɔ nyina deɛ nti mepie a mepie a memma fie hɔ bio. Mpie no Dabi pie o. yɛpue on this bill, see ɛno na ade baako a Ghanafo no nte ase no. Mpie no. Yɛpue based on this bill. Nti wɔn apaase bill no awie a there are other things, ɛnyɛ ɛno nko ara nti na Ghanafo Na soma sɛ ɛno yɛn deɛ monka parliament. ho asɛm bio, yɛaka awie. Yɛaka awie. Na mmom yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛno deɛ wohia two thirds majority o. Mate. Aha, Yɛbɛpɛ Ɛno na yɛba bɛkyerɛ wo sɛ Yeah. ɛno de without us you can't pass it. Mpie Nti kɔte fuel no so bra na nea wohia two thirds majority no yɛnyɛ ho adwuma ma wo. Mpie no a wɔn sɛ wɔapue no, ɛsɛ mpanimfoɔ se adeɛ no wompɛ, wode se nkɔkyɛ yɛ dɛn? Moatena mu ne yɛ debate adeɛ no. Aka the final point wohu sɛ sei no montumi nwene. Ɛno nti sɛ mopue. Yes. Na mopieɛ no, Ɛno no, moapue sei. Now no sɛ. Ɛɛ ɛyɛ den na mo sa ɛsɛ mo pɛ sɛ mo kɔ out na mo kɔ demonstrate because ade na paase bill na ɛwie. Mo wɔ parliament na dɔm ko mekae sɛ ɛɛ time a na ɛɛ President Kufuor aba ɛwɔ so na NPP wɔ so. Yɛyɛ sɛ yɛyɛ national health insurance no sɛ mo mo pue mo pue wie sɛ mo bɛyɛ. Yɛyi nso deɛ ɛbɛkae koraa. Na deɛ meyɛ Yɛ sɛ yɛtɔn ɛɛ Ghana Telecom then to Vodafone BV ne South Africa ɛɛ SA Telecom foɔ deɛ ɔmo kɔ baeɛ no. Ɛm sɛ there was a walk out by the minority then NDC walk out but still it was passed. Ɔsi VAT ɔmo nso work out. Ɛno nso work out. Ɛna mi busa sɛ. Sɛ VAT nso na. Sɛ majority no sɛ majority no sɛ sɛ minority walk out a ɛyà how do you feel? Ɛɛ yɛn na asɛ parliament deɛ kì í hia sɛ minority no ɛboa because sɛ ɔmo party ɔmo pray no ɛma democracy no yɛ strong. Ti sɛ ɛyɛ bi na sɛ ɔmo firi hɔ a ɛni parliament biara no ɔmo nya ɛyɛ ɔmo yɛ kakra. But yet still no, for the sake of the government no bɛtumi a move no, ɔsɛ yɛkɔ so yɛ. Yes, adeɛ no nyɛ koraa na majority carries the vote deɛ, they will carry it. Ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ, tie o. Oh, no, I'm not saying it, I'm just making a general statement sɛ. Biribi ni hɔ a abaa biara de ba a, ɔnnwene ho. Abaa bi ni hɔ a ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛbu ne man. Sane sɛ ɔde ba a, at the end of certain period no, yɛbɛrefɛ no. Yɛde VAT ba no, at that time no, na wɔn fi sɛ nyɛ. But seisei no, ne na agye maa no. Wɔn nso de, wɔn de ayi ba no, NHS ayi no ba no, na yɛse ebi yɛ fi sɛ nyɛ, aboa. Ɔhu deɛ mekyerɛ no? Nti wowɔ opposition a, Ɛyɛ akɔyɛ sɛ you think differently. Ɛhɛn. the opposition ne the government of the day no, they almost do the same Good. thing, depending on your position. Ɛyɛ the same. Ɔpanyin no Because ɛte yɛde sɛ VAT ba, nea na nti a nso meka sɛ ɛnyɛ mopɛ o. nokware Eti na ne deɛ sɛ, nso, wohwɛ sɛ the yɛmpɛ. merit of the Telecom ne situations. yɛse yɛmpɛ. Ghana Yagye. Telecom yɛkaa sɛ yɛmpɛ no, ɛnnɛ Vodafone ɛboa anaasɛ ammoa? Two, Two, yɛde National Health Insurance bae, wɔn nso wɔn mpene no. National Health Insurance ɛbae, ɛbɛboa anaasɛ ammoa? Eyi yɛ atirimɔden ade a ɛde ahokyere bɛba. You see, wei nyɛ Ɔhu biribi sɛ, a ɛde relief ɔhu ba sɛ o. me nua no ɔka ɔka ne deɛ. Ɛna Na afei, yɛde VAT VAT, ba na ɛyɛ a na VAT ɛnyɛ. asɛm a ɔka yi, na me sua paa ba mekae, na meyɛ kɔ sukuu, yɛka students yɛ demonstrate no ho. But mekae paa sɛ, yɛse there are certain conditionalities, nneɛma bi a ɛnkɔ yie, aban no mfa ntoto kwan mu, ɔtoto kwan mu wie a, awaawaa atuu, but yɛn nyinaa yɛbɛgye atom. Yɛ state nneɛma yɛn nka se ɛnyɛ koraa ne yɛn pɛ. Yɛ kyerɛ sɛ aban A B C D nneɛma bi ɛwɔ sɛ ɔyɛ inflation ma ne drop kakra na Ghana ho nto wɔn adwumayɛfo akatua ato so kakra yɛn external debt ɛyɛ too high. These are issues yɛ kan se saa nneɛma wei aban address issues yɛ ansa na ɛde Ansa na ɔde VAT no aba, esiane sɛ asokyerɛ abien ma anihanhan. Ebia na ɛsen asi bio mu yi o. Nnipa ho kyere no. People cannot make three square meals a day. Workers akatua, hwɛ, for so many eyi no, wonto workers akatua mu yɛ. Meanwhile no, nneɛma commodity prices kɔ ara na ɛkɔ soro. Biribiara kɔ soro. Sɛ saa deɛ a, Nyame adom na fuel no adrop deɛ a, tew so kakra na Ghanafo nha ho. Eyi deɛ, eyi yɛ VAT. Tɔn VAT bi no, na mo Eyi yɛ conditions VAT. nyinaa sɛ ɛnyɛ good, ɛntumi meeti. Oh, But dabi. ɛbaa yɛ a wɔbaa Yɛanka 2000 saa hɔ a no, da. ɛno na Sam Mekae Marfo gyina hɔ paa. kaeɛ, Meka ɔse ɛno ne the highest demonstration no. ɛyɛ ɛboa. Wohu sɛ, Yɛanka, biribi a yɛanka yɛ introduce saa da. biara no, change biara no, Ghanaians no ɛdene. It Honourable, change ɛnokorɛ sɛ the everywhere. government of the day ɛyɛ a mo nnwen Ghanafoɔ ho. Abaa biara nni hɔ a ɔbaa sɛ ɔnnwen Ghana ho. Because abaa biara nim sɛ daakye obebu ho akonta. Na ebia ne policy a ɔde ba no, that time minority biara feel sɛ ɔma kwan na sɛ ɔnkasa nneɛma ho a, amanfoɔ sɛ wɔte hɔ kwa. Nti ɔsɛ wɔn nso argue na wɔhu sɛ wɔn nso Nti mpɛ power. ɛbɛboa koraa ɔsɛ Wɔn nso ɔargue. pɛ power in future. Power nti na wɔn wɔ hɔ. Nti wɔntumi nka sɛ Saa na ɔsɛ saa na saa na ɛyɛ Yes! saa na minority biara yɛ wɔ Yes, hɔ. minority foɔ wɔn nso pɛ wɔn pɛ power. Enti no, adeɛ a ɔbɛka ama amanfoɔ ahu sɛ abaa no ɔyɛ ne yie anaa ɔnyɛ ne yie, ɛno nko ara na ɛhia no. Enti ɛyi no bɛda hɔ a, Anaasɛ saa na hwɛ, minority foɔ yɛ wɔn adwuma? sɛ nokorɛ no bɛda hɔ a, ɛyi, Honourable, saa na minority foɔ yɛ deɛ wɔn ɛba adwuma sɛ sɛ ɔbɛ, ɔbɛredi paper no nyinaa no, fault baako a ɔbɛnya wɔ mu no, ɛna ɛhia no. Ɔbɛgyina so a, papa no deɛ ɔnka ho asɛm. That's the, saa na minority teɛ. Obi a ɔyɛ obi a ɔyɛ Saa position na saa na biara no, minority teɛ saa obi a na ɔyɛ position biara no, NDC wɔ minority a saa na wɔn yɛ obi a ɔyɛ ɛna NPP obi nso a wɔ ɔyɛ minority position saa na biara wɔn no, yɛ. aha, obi a ɔyɛ position biara no, at Nti least, yɛse hwɛ, yɛse majority will have a say but minority Good. eh, Nti wopɛ sɛ ɔkyerɛ minority will sɛ have a say but majority will hwɛ have its wopɛ sɛ way. ɔkyerɛ sɛ aba Ɛnyɛ good aba biara de democratic ne bia term. bia hwɛ aba biara de Ɛnyɛ ne ɛnga n'ayi ne ba ne budget ba a minority bɛka sɛ ebiara nyɛ na saa budget no ara nso no wotena ase a wobɛnya biribi wɔ mu ɛyɛ papa. That's why sɛ bia na menyɛ NPP ni Kufuor budget no Bia ebi wɔ hɔ na ehia ɛboa ɔman no but that time no ebe raise issue sɛ nyɛ the same thing yɛ budget yɛayɛ nyinaa no biribi nni hɔ a ɛyɛ ma ɛyɛ NPP. Ba m'ani Ɛno fi ne yɛ me So me opposition. me nya nhu budget a yɛayɛ a opposition agye ato mu agye da. ato mu da Me bia budget nti biara the yɛ same tagge no. thing ɛhɛn. Anyway, yɛnhwɛ NACOP deɛ no na afei yɛ Yo, yɛntoa so. NACOP, NACOP issue yi a wo raise yi, nokware ni ɛyɛ awerɛhosɛm kɛse ma ɔman yi. Sane sɛ mmerɛ a ɔman yi yɛn sikasɛm akɔ fam na ahokyere aba na aman a ɛbɛboa ɔman yi na yɛsan gye dimmɔne wɔ saa aman no so no, nokware ni, ɛyɛ ade a ɛhaw adwene yie paa. Na me, nea ɛhaw me kakra wɔ mu ne sɛ, yɛ dissolve NACOP, right, executive board no, nti what next? Yɛnhwɛ na yɛmmisa se, wohwɛ nsɛm a afi ase puepue abɔnten ba a, na woabisa sɛ, ah, hwan nti yɛ dissolve NACOP no, ɛno ano no anaa? Hwan na. So according to release no Saturday ɛbaeɛ no ɔse further actions will follow. Ɛhɛn, me nea nti a mebisa saa ne sɛ, information a yɛn nsa aka, sɛ ɛyɛ nokware a, kyerɛ sɛ NACOP fo no ankasa wɔnni rep wɔ VVIP lounge hɔ. Ɛhɔ na ɔbea no fae. National security fo na ɛwɔ ɛyi wɔ hɔ, ɛɛ ɛɛ rep wɔ hɔ. Nti obi nso wɔ Ministry of Foreign Affairs, assistant director bi, ɛna ɔma instructions sɛ wɔma ɔbea no kwan na ɔnuse VVIP no. Nti saa nkurɔfo yi nso yɛakyerɛ wɔn. NACOP baa mu dɛn? Anaasɛ NACOP panyin no ɔbaa abɔnten bɛkae se, Oh, NACOP ne UK fo anaa Heathrow fo security agency na ɛcollaborate na wɔkyerɛ ɔbea no. Na UK fo no baa abɔnten bɛkae se, Ɛnyɛ saa, ɛnte saa. Ɛno nti na yɛ dissolve board no anaa? Na saa panyin no a ɔkasae no, ɔno ara ne pɛ na ɔde kasae anaa? Ɛwɔ sɛ yɛbisa. Anaasɛ obi panyin bi a ɔwɔ politics mu anaasɛ ɔwɔ aban mu na ɛmaa no instruction sɛ tu mirika kɔka saa asɛm wei. Panyin yi a yɛakyere no wɔ director yi, ne interest ne dɛn? Ɔno ara na ɔbea no kɔhuu no personally sɛ boa me na me use VVIP? Anaa obi na instructed assistant director no a ɔwɔ foreign affairs no sɛ hwɛ na me nipa yi nuse VVIP ma me? Megye sɛ saa nneɛma yi yɛ questions a ɛwɔ sɛ yɛbisa na ɛba abɔnten. Ɛba abɔnten a, yɛbɛhu titiriw paa nea ɔhyɛ ase a ɔmaa saa dwumadi yi kɔɔ so. Na mmere bi, na Professor, the late Professor Evans Mills, president, former president, na ne special aide, Kwaku Anidoho, na ose Limping Man to nnwom, ɔsenge sɛ akoo. Information bi a yɛn nso yɛn aka from reliable source sɛ Ruby Adu-Gyamfi anaa Ayele Ametefe, ɔno nso reto nnwom sɛ aborɔdoma. Kwa, wonim aborɔdoma? Ɛhɛn, aboa bi ɔno nso ɔto like nnwom pa. Yes. Nnwom no wate bi reggae, high life anaa gospel? Oh, ɔto, wosɛ anyɛ asɛm ketewa. Apɛte porɔ, wohu sɛ sɛ wotena akuraase a, na na ahemanakye wosɔre a, ɔna odi kan su, n'ano yɛ den paa. Nti, nti ɔno nso afi ase, osu sɛ apɛte prɛw. Na nnwom na ɔto no, emu yɛ dɛw. Information wonya firi he? Na sɛ na sɛ ɛne ne wɔn fi ase yɛ yɛ arrest yi oo wɔyɛ dɛ hu sɛ obi na ɔyɛ di wose CCT Sɛ saa cameras arrest bi no CCTV C a ɛwɔ cameras bi Kotoka ɛna International ɛna Airport hɔ ɛpeke ae. but confirmation ɔbea no afi ase soon UK fo no very soon wɔde list bi bɛba nipa bi a ɛwɔ sɛ yɛkyere wɔn wɔ ɔman yi mu nti ɛɛ obiara make sure sɛ president ma no dissolve NACOP nko ara mmom ɔmmɔ mmɔden sɛ n'aban mu mpanyinfo no wɔn gye obiara passport ntoɔ especially wɔn a Wokita diplomatic passport ne ade ade no, wɔnyi obiara de nto hɔ ansa sane sɛ Ruby esu sɛ apɛte prɛw na yiw me wɔba na wɔka sɛ memfa me passport mmra nka memfa nto hɔ ansa. Oh oh apɛte prɛw su no sɛ woantena akuraase na wotie apɛte prɛw su a na wonyɛ obi a watena akuraase akyɛ a osu no su a wontumi nkyerɛ ase nti wɔn a wɔte ne su no wɔn ate wogu so kyerɛ ase na wose nkyerɛase no bɛba na mmom important thing ne sɛ Ruby Adu-Gyamfi aka Ruby Ametefe, osu sɛ apɛte prɛw. Na yɛkeka saa na ɔsɛ ɔde sɔ so sɛ yɛkeka. Yɛkeka sɛ osu sɛ apɛte prɛw. Na esiane sɛ osu sɛ apɛte prɛw nti, nnipa ɛte apɛte prɛw sua ase no, wɔn afi ase yɛ translation no. Very soon, list bɛba. Afei obiara a ɔwɔ abɛn mu, ɔwɔ because yɛn sɛ su na osu no, ɛyɛ atwitwiw abenbɛn nnipa bi a ɛwɔ abɛn mu, yɛtete saa. Nti wonyi obiara passport nto hɔ ansa, sɛnea Kwaku Anyidoho kaa no. Yɛnhwɛ na obiara anguan amfi ɔman no mu. Obiara ntena ase na Is it because sɛ Ruby Kwaku a nso Kwaku nwie. Anyidoho kaa bi nti ɛduru eh, mo nso sɛ ɛwɔ sɛ mo nso moka bi anaa? Daabi, ɛyɛ asɛm a wɔafi ase su sɛ apɛtɛprɛw. Nti no obiara ntwɛn na wɔn a wɔte apɛtɛprɛw sua ase no, wɔde translation no ba a, na yɛahu wɔn a ɛwɔ sɛ yɛkyere wɔn wɔ ɔman mu. Ɛna board a ɛwɔ sɛ yɛ dissolve. Sɛ sɛ woto pere ho kɔ dissolve NACOP a, ebia na NACOP fo yi koraa no, VVIP hɔ no, wɔnni hɔ bi. Sane sɛ ebia na wɔn rep biara nni hɔ. Obi a wo CCTV cameras no koraa show sɛ, reported by the newspaper no show sɛ, panyin no a wɔakyere no wɔ ɛyi no, Ministry of Foreign Affairs no, ɔno instruct maa nnipa bi kita saa suitcases abien a baako na nnuru no wɔ mu no. Ɛnyɛ ɔbea no ankasa na ɔde kɔhyɛɛ flight no mu. Ɛyɛ VVIP officials no bi na esoo mu de kɔhyɛɛ mu. Nti saa VVIP official wɔn yɛ n'akɔfo. Nti saa nneɛma no bi wobɛtete sɛ na NACOP dissolve ne ade ade fine. Ebi a ɔyɛ house cleaning de ahwɛ nneɛma bi because yɛn sɛ further action we are waiting. Ne mmom further actions na wɔba abɛ take no they should consider the cry of Ruby san sɛ osu sɛ abɛtepere. Honourable. Yoo mɛda ase. Ɛne sɛ adeɛ aba no yɛ awerɛho. Na ɔsɛ yɛka bom sɛ ɔman. Emu deɛ ɛn sɛ yɛ dissolve NACOP governing board no Dabi, kyi a anaa saa ɔba no a ɔde yɛakye no no. ayi no akɔ no na edin Ghana da so no, ɛyɛ awerɛho sɛ ɛɛ anyɛ biara no sɛ woyɛ Ghanani ba na wo woduru hɔ a sɛdeɛ yɛsi monitor wo no na na ayɛ ase fem. Mm, sɛ nkurɔfoɔ no baako na ɛba Good, no. nti ɛfɛ sɛ yɛn nyinaa ba sɛ ɔman. na yɛdwen sɛ kwan bɛn na yɛfa so ayi wei no afiri hɔ na yɛgyae political football no sɛ wei kaa bi nti no sei aduru wei so wei aka. Sei no unless sɛ investigation bɛtumi aba out na yɛhu sɛ sei na deɛ yɛyɛ no ɛkyerɛ no wontumi nlay hands on obiara na mmom aban no as aban no wɔyɛ ne fa mu deɛ a wɔbɛtumi ayɛ investigation nti sɛ bi a ɔba sɛ wɔadissolve na ɔdissolve no sɛ ɔbɛnya kwae na yɛ investigation no sane sɛ obi te n'akonnwa so a wo investigate no a ɛdene so nti ɛnyɛ adwene bɔne biara na obi aban no yɛ ɔyɛ wie a wɔn sɛ ɛyɛ free sɛ obiara bɛtumi ɔbɛnya information from other side but adeɛ baako a ɔsɛ yɛka asɛ ɔman sɛ ɔsɛ yɛ identify sɛ ɛhenfoɔ ɛna sɛ ɛtumi fa VVIP hɔ ɛsiane sɛ ɛyɛ akɔyɛ sɛ VVIP na ayɛ common nti ɔsɛ ɛdi fa no yie nneɛma security officers hu sɛ nipa wei no wei mu ɛna ɛtumi fa hɔ na ɛma sɛ obiara, because recently mekɔ ɔmo sɛ wohu sɛ nipa pii fa hɔ a wote hɔ a wonte deɛ nti a nipa pii fa hɔ, but ɛm sɛ yɛyɛ ma special people bi na ɛnyɛ well clear, because ɛm sɛ obiara ɔyɛ staff koraa no obi yɛ connection de obi bɛfa hɔ nti sɛ biribi saa ba a wohu ne yie. Nti ɔnabɔ yɛnhwɛ ɛkwan a president fa so hwɛ sɛ ɔde nneɛma bɛtoto yie, dissolution of the NACOL board. Wɔ dissolve, wɔ dissolve, wɔse further action bɛba. Action bɛba no, ebi a onipa a wɔyɛ investigation no, ebi a further action bɛtumi aba sɛ ebi a wɔahwɛ mu awie, nipa a wɔn kora nso ayɛ no, wɔn san mmra back. Nti no, president ɔyɛ n'adeɛ, ɛm sɛ onim deɛ ɔyɛ, ɛna ɔwɔ BN, ayi, BNI foɔ ɛwɔ hɔ, ada ayi, CID ayifoɔ ɛwɔ ground a wɔn ɛma no information. Deɛ yɛse yɛse yɛkeka no sɛ ayi nso ɔto nnwom, apati pira nnwom sɛ ayi akɔmfɛm nnwom deɛ, ɛnneɛ mfa nyɛ asɛm. Ɛnwom toɔ no deɛ, sɛ Kwaku Kwaku anyi na woka sɛ yɛde to nnwom limpe ma limpe ma no, ɛno sɛ yɛamfa anyɛ asɛm. Ɛnwom no amma. Ɛnwom no ɛbae, amma. Ɛnwom sɛ obi a wɔse yɛ, mate sɛ obi, me baabi nti sɛ ɔka sɛ yɛ, Sɛ nnwom bi a ɛsɛ yɛkeka anaa ɛka no sɛ. Yɛ yɛnam yɛ tete. Yɛnam yɛ tete sɛ na mete dɛ sɛ yɛnam yɛ tete. Ɛno nyɛ adeɛ a ɛsɛ mfimfini de yɛ case. Adeɛ no bɛwie a ɛbɛtumi aba sɛ ɛbɛ gensi NDC anaa ɛbɛ gensi NPP. Mehu mu ma mmusa saa question yi. Adɛn na sɛ drug related cases bi ba a na two major political parties NPP ne NDC foɔ na mode mo ho akɔ fɔe fɔre mu? Sɛ nti na ɛyɛ me ya sɛ me nua yi ka saa na ɛyɛ me ya no, ka sɛ ɛba saa deɛ a, as a parliamentarians no, yɛnwene sɛ ɛkwan bɛn na yɛfa so na yɛasɔlve saa problem no, na yɛnyi party no mfiri hɔ, because sɛ nipa no yɛakye no ɔyɛ Ghanani ba, ɛdeɛ Ghanani ba biara nso belong to party bi, ɛnti yɛka sɛ yɛdwe sɛ ɔyɛ wei, wei a, term biara no ɔman no yɛntumi nsɔlve yɛ problem, ɛna ɛno na ɔsɛ yɛgyina sɛ ɔman na yɛdwene sɛ deɛ wayɛ biara no ɔyɛ Ghanani, sɛ ɛndeɛ ɔyɛ NPP ni oo, koraa na yɛnhu no a ɔyɛ Ghanani. Ɔyɛ NDC ɔyɛ Ghana ni but yɛ nyae saa sɛ ɛyɛ yɛ a ne yɛ shift kɔ wei deɛ nyɛ yɛ nyɛ oo wei deɛ ɛbɛn na yɛtumi asɔlve problem no. Ɔpɛhene, me obi a ɔbɛka se drugs me yɛ nfa nyɛ politics biara no na nipa no ɔnte politics ase. In every political dispensation, sɛ ɛyɛ Britain, sɛ ɛyɛ US, sɛ ɛyɛ Chicago, ɛ ɛ ɛ ɛ Nicaragua, sɛ ɛyɛ ɛ ɛ ɛ baabi a, Yɛhwɛ aban a obedi ade a obetumi a fight corruption and drugs ɛka ho. Wei yɛka drugs. Yes, cocaine ɛyɛ drugs. Ɛne yɛka drugs asɛm. Nti nea yɛka ne sɛ aban bɛn, party bɛn na woto aba ma no ɔba aban mu a otumi brɛ drugs no ase. Ɛyɛ baabi a Britain wɔn yɛ campaign a ɛyɛ major campaign issue. Wokɔ US a ɛyɛ major campaign issue. Wokɔ Mexico a ɛyɛ major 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 campaign issue. Nigeria fo wɔn yɛ wɔn elections a ɛyɛ major campaign issue. Nti adɛn nti na wosɛ me yɛnfa nyɛ yɛbɛka yɛnhwɛ NPP yɛwɔ two major political parties wɔ Ghana ha ɛnyɛ NPP na ɛbɛba power na ɛyɛ NDC either third force and For now, for, for now. For now for now nti sɛ yɛwɔ yɛka ne yɛka drugs asɛm a yɛnhwɛ sɛ two major political parties yi hena na ɔba power a otumi fight corruption because yɛwɔ ha na President Kufuor kɔfaa dogs ɛne machines ɛne ade. Ɔsɛ adɛn na two yɛ political party sɛ bia no biribi si a na obi abɛ sɛ ɔtwe ne ho firi Especially sɛ ɛfa ɛfa nnubɔne ho a. Ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ fight ɔsɛ yɛ fight corruption ɛne saa drugs no ɔsɛ yɛ fight but yɛnfa nyɛ political issue ne yɛn hu sɛ hwan na edi fɔ wɔ mu a ɛbɛyɛ dɛ na obi ani abrɛ na wa fight wahu sɛ ade no baeɛ apɛ ɛna nakɔ nti kɛsɛ nipa na ɔnkransa no yɛɛ baeɛ no ɔbɛka ɔbɛka asase yes it had nipa nkransa no yɛɛ no ɛna mo dwene ho paa anamontu otu yi no NPP ni biara tɔ no ka kyerɛ yɛn se. Annya effects on the political fortune of NPP a na ɔnka nokware. Ɔsɛ na ɔyɛ MP. Exactly. Na ɔyɛ MP. Wei nso, Ɔbaa so oyi yɛnim nso, yɛnim ɔbaa no so nti baabi yɛgu ofiri. so yɛgu so yɛsɛ yɛgu so yɛ Yɛnim investigation. baabi Na ofiri. na. Ɔni baabi ofiri ɛdɛ na ɔnya diplomatic passport. Ɔno baa pe. Sɛ ɛyɛ nokware sɛ ɔdi Saa diplomatic diplomatic. passport Ɔse but yɛnya proof. Saa Ɛne saa na saa ɔyi so meba o VVIP. meba o Yɛse. ɔnɔbɔ Ɔno na ɔnɔbɔ ɛma ne ɔnɔbɔ issue wɔ. ɔnɔbɔ ayɛ pe. Obi agye de obi fa hɔ. Saa diplomatic passport issue no has it been confirmed sɛ Good. okura Uh, we yɛnya There's no confirmation. evidence. Efiri efiri he? Yɛnya There's no confirmation evidence. ni yɛ. Ɛno Because nso yɛtete ne eh, saa. Ɛna British two. British immigration authorities no, menyɛ sure sɛ ɛyɛ wɔn den sɛ wɔn bɛka sɛ ɔbaa no na okura diplomatic passport. Exactly. Wɔn bɛtumi aka Nti sɛ. ɛwɔ mu a wɔde bɛba. Wosi yɛnya nya full Ɛna detail British from wɔn the yɛ British investigation a ɛyi wɔn leaking Nti sɛdeɛ wɔn wie. Ghana yɛ leaking nneɛma Akɔyɛ no. Exactly. Nti akɔyɛ wɔn ne Nti menim ne nipa nko akɔyɛ ne a yɛtete ohun ne saa adeɛ no. biara. Yɛasɛ ne yɛtete ne bia ɛna two. Ɛɛ yɛtete. Ɛsɛ yɛ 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 two no ɛyɛ dɛ na oyi so VVIP ɛyi. Ne nyinaa yɛ ntɛm so yɛto yɛ bɔ asena investigation ne ba. Na se yɛde bɛyɛ politics I will tell you yes. Adi nti na mo bɛ politics. Ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ aba party bɛn na ɔba abɛn mu a otumi ko tia nnurubɔne Ɛne ma ɛne ɛbrɛ ase. ɛne ako ara ebi nsi Nti da o. nea ɔko tia yie no na yɛato aba ama. Sɛ yɛbaa yɛ Te a sɛ ebi na nsi. President Kufuor baeɛ ɔde machine kɔsii airport ɛde nkraman ne ade baeɛ put up measures. Ɛnso na Amoateng na mu. Na that To na control. nkraman ni wɔn Saa na time na ɔmaa Saa na Amoateng nso It's na mu. after that. It's So after that. machines Saa Amoateng Obia no. Machines yes, nyinaa ɛna no ehu sɛ na ɛwɔ Amoateng sɛ ɛnam yɛ put up aseɛ. measures. Nti saa machines no ɛwɔ he? Ɛyɛ dɛ na awuraa yi tumi faa mu a machines no aba a nkraman no aba. Hwan na ɛkaa sɛ yɛ nkraman didi duru nti yɛnyi wɔn mfi airport? You see, nea ɛyɛ dɛn ɛna security obi private security man a ya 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 hire no sɛ ɔmmoa for airport security panyin a ɔda ano yɛkyere no cocaine. You see, eyi ne nsɛm a ɛwɔ sɛ yɛbisa nti ɛyɛ politics masa yɛde toto ho a ɛna yɛbɛhu sɛ party bɛn na woto aba ma no na ɔba abɛn mu a ɔtumi fight nnurubɔne. Sɛ sɛ nnurubɔne no yɛde bɛfa ɔman yi mu a ebi ka ha. Menim sɛ me ba anaa wo ba anaa wo ba na daakye nea ɛbɛka ɔman yi mu yi ɔbɛnom bi na wasɛe. So it's a major major political issue. Nsɛmkyerɛwfo mommoa yɛn, momma yɛnka sɛ ɛnyɛ politics, ɛyɛ politics. Amoaten kɔyɛɛ bi no, it affected the fortunes of the NPP. Nti yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛtwe yɛn ho afi saa nneɛma no ho. Na next time moto aba ma yɛn ne yɛba bio a, yɛbɛyere yɛn ho afight ne yɛafight ne Ghanafoɔ agye yɛn atom. Nti NDC fo no nso nte ase sɛ wɔn afeeli sɛ yɛka sɛ yɛreko nnurubɔne a, wɔn antumi na head of airport security na amu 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 yɛakyere no. Wei no, deɛ ɔka no, Private security woka man no, a wei yɛn nyɛ, sɛ ɔnhwɛ airport wei security nyɛ no, ɔno NDC, amu yɛakyere no. wei nyɛ NDC issue. Ɔbea de The, cocaine, the issue is, abaayewa the de issue is, cocaine obi, afa VVIP lounge, yɛnhu no ankyere no. ɛkwan bɛn na It yɛfa is so? a major Aha, yɛne wo political mmienu issue. no, Me ɔsɛ ɛka adwene sɛ sɛ, yɛmfa nyɛ ɛkwan bɛn na politics. yɛfa so Ɛyɛ politics na yɛahwɛ paa. baabi kura ayi ne fa. Kwan a Wohu yɛbɛfa sɛ, so ɛkyɛ ne mi sɛ, resi sɛ, mi resi sɛ, so ɔwɔ sɛ many, nipa no so ɛfa many. VVIP no, Kwan ɔwɔ a sɛ ɛhwɛ ne yɛbɛfa yie. so afight no Yɛhu ɛyɛ nipa so a many. ɛyɛ qualified Major nipa one ne dɛ. sɛ yɛmfa nyɛ So, politics. Na oh, yɛn criticize government no, na aban no ani mmere, na measures a ɔsɛ ɔde to kwan mu no, because yɛfi ase hit you on drugs ne yɛhu sɛ ampa, esiane sɛ wommɔɔ ho mmɔden mfight drugs no nti, ɛbɛto aba atia wo a, aban biara ani bɛbere. Biara ne sɛ wofi ase bɔ NPP akyi a, yɛkɔfaa machines, kɔfaa nkraman, tighten security at our various airport. Mo The taa ti yɛn latest nso one, na ɛba. Amoateng de Yo fɛn mu mate kɔɛ. ma Right. mi mi ntie Nti dɛ no, ɔmanfoɔ so nti no, ɔmanfoɔ nti wɔ no, kan yɛba ɛyɛ yɛba yɛba political ne issue. yɛabɛhwɛ Mo de fɛn mu na Amoateng de yɛabɛhwɛ fɛn mu. yɛabɛhwɛ the creation of uh, new power ministry. Kraman ne Eh, ayi na nyinaa yɛahwɛ. na Amoateng nso yɛ smart It's na after that. ɔde fa Waka kraman ma ase. makyerɛ mu sɛ Koke ɛno asɛm deɛ akyi ɛyɛ mo no de ɛna o. yɛ taking some Wadaroma ɔno measures ɔno ka kyerɛ wo. Nti wo tena na wankasa wopɛ sɛ woyɛ political mate. twist yɛ nneɛma bi a it doesn't help. Abusuafoɔ ɛnɛ yɛ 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 network no ɛ ɛ ni mua yɛn papa, it's a bit slow nti ɛ messages na mo asɛn ne dɔɔso, but it takes time to come, but kakra na aba na I'll make do with it. Ɛ mo nso a mo sɛn de fa ɛyɛ asomyade edi ho nkɔmɔ no, ɛno nso doctor no next week Nyame boɔ bɛsa aba na gya wabɛkyerɛkyerɛ nneɛma mu yi. Obi say good morning, did the people who allow the lady to use the VVIP the instructed from the high authority? Well, I don't know about that. It's very important for us all to know. From Francis Arthur on the New Achimota. Well, I'm funny, dear. Say, why should minority be in parliament if their concern will not be considered? Poor government, NDC. And say you're not supposed to be in parliament if your concerns will not be taken care of. Obviously, well, this goes out to the members of parliament. So this is what Ochoni Tree say, we na mo kwa kwa yo mmarahyɛ badwam sɛ mokɔ na moakɔhyɛ mmara na moaboa ma Ghana afa no ntoma pɛfra no deɛ motumi yɛɛ ne sɛ mopie abɔnten ne sɛ saa na mokɔyɛ deɛ a ɛneɛ 2016 yɛbɛdwen yɛn ho. Yes. Mm. It's one of the major two. Yes. Ɔno ne position no n'adwene no no. NDC today, NDC tomorrow. Ne nyinaa ɛyɛ cocaine. Kofi Aboagye ɔde firi Nsawam deɛ wɔka no. And then let me take this one afei mmra mo so yɛbrɛ ne ti. Wɔsi, so is it good to vote at all? Why should we go and queue very early in the morning because we want leaders and 275 members of parliament to steer the affairs of this nation? But at the end of the day, they disappoint us. So I don't think I'll vote again. Me, I'll not vote for NDC or NPP. In fact, the truth is that the truth of the matter is that I will not vote again. Yɛbɛsrɛ media fo no, wahu wɔn text message yɛ ba yi, mo mu a ne educate members no na political system no yie paa. Wɔn so ɔuse word bi, to steer the affairs of the nation. We have the executive president, 3 arms of government. The one who steer the affairs of the nation is the executive president and his team. Is the executive parliament team. Executive and parliament, judicial, the second arm, you have three arms. The executive arm, they are the policy formulation. That is where our policy is ba. Near that parliament for approval. Ɛhɔ ne yɛkɔ dwen adeɛ no sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ sei. Yɛpɛ sɛ yɛ Ne yɛde 17 aba percent mmarahyɛbadwam. increment yɛ de ahokyere ba Ghana fo so. Ɛnyɛ parliament o. Ɛyɛ aban executive no ɛna ɛkɔ cabinet na cabinet gye tom na ɔmo prepare bill no ɛna wɔde ma minister, ɛna minister de ba parliament. But ɛnyɛ yà ɔsɛ to steer the affairs of the nation. Who is steering the affairs of the nation? The executive president and his team. Two, ade wei MPs bebree kwan po nim. When you have bad majority, you have bad parliament, because majority decision binds. What am I gonna say? Repeat the phrase. When you have bad majority, So wɔ bad majority a, you have bad parliament, because majority decision binds. Sɛ metena hɔ na majority ni take decision biara, sɛ yɛ papa, sɛ ɛnam yɛ sɛ bɔne, ɔmo ɔmo ɛte ɔmo kyerɛ me. ɔmo dodoɔ nti. Wɔn dodoɔ nti, ɛnyɛ sɛ wɔn take decision pɛ. Constitution sɛ wɔn ne dodoɔfo no bɛka ne ne yɛn fa nyɛ adwuma. Wɔn dodoɔ no nti akyekyere parliament nyinaa. Nti sɛ afe bi anaa term, 4-year term bi so na wo parliament bi ba na majority ni yɛ very good a, wɔn sɛ amɔ kwan fa wɔn appoint bɛka o, parliament foɔ yɛ ade ɛna parliament foɔ yɛ ade. Yɛka sɛ majority yɛ good ana good no, so how do we know? Wobɛhu sɛ good majority ni sɛ bi anka cabinet bɛkɔ akɔdwene saa ade wei hu no, wɔde bɛba na majority in parliament no bɛsɔrɔ aka sɛ, ade wei de nipa ato aba." Ebi asi da? In Africa. Oh, ebi ɛwɔ sɛ ebi tumi si. Ɛbɛ ebi nsi da. Ebi asi da. 57 years of ɛwɔ sɛ Ɛsi ebi asi country da. Deɛ he keke si bɛn? Ebi asi da Ghana ha kura, ebi asi da. Oh, tell me, when- NDC ba power yi, ebi asi da. Bill bɛn? NDC majority fo wei, you see, ɛno ti na ɛyɛ a wɔn a wɔka Woka asɛm no akeka. Ɛyi ɛfɛn si dɛ budget ni nyinaa no, wɔn ato akyene na wɔn akodi, wɔn atag budget no. Ɛyɛ ame na wɔn nyɛ adwene budget yɛ kita mi Ebi- yɛwɔ ɛpapa nneɛma wɔ. bi a ɛyɛ bɔne paa wɔ mu a me na me NPP yɛwɔ aban mu a anka yɛ mpene ma ɛmba. Ɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ nso a eye. How can ɛwɔ mu. see a- na- Nti na me ma- ntu ma- ne nyinaa ma- nkyɛn. so. NDC ba power yi, majority fo ayɛ, but normally ne mpɛn pii no ɛba na yɛ lay na yɛ refer ma committee na committee no kɔhwɛ mu na enye pɛpɛ na wɔn atwe. Nti mpɛn pii no saa nneɛma no ɛmma floor hɔ ma yɛn debate ma Ghana fo ɛntan ehu wɔn sɛ wɔsɔ yɛ withdraw bill wei, ɛkɔ yɛ withdraw na yɛyɛ saa yɛn na yɛdi yɛn Ɛsɛ ho committee agorɔ. level Ɛwɔ no sɛ- ana ɔmo hu sɛ nyɛ na ɔmo twi Ɛsɛ fam. sɛ yɛma no ɛmma out. Na ɔsan ka ɛba ne yɛde Sɛ bɛti. Sɛ ɛno nti na obi tumi ka sɛ mmarahyɛbadwafoɔ sɛ bi mo nyɛ hwee, because ɛba out saa no ɔna yɛtumi ahu sɛ ɔsɛ yɛn educate yɛn Nti ona educate. wokan akɔ sɛ nneɛma bɔne no nko ara na yɛ na nneɛma pa a yɛyɛ no yɛ ma no mma out. Deɛ na meka bi no no. Ɛna two, Papa bɛyɛ parliamentary deɛ ɛba debate. bɔne na ɛbɛba. Parliamentary wonu ne gya yɛ walk out no, parliamentary debate saa 17.5% tax on VAT on petroleum. Petroleum tax. Sɛ wotie debate ɛkɔ fie, onipa bɛyɛ sɛ five on the side of minority na ɛkasa yɛ sɛ wotie debate na ɛyɛ ade anka ɛyɛ open on radio in the local language, obi ate, anka ho hia sɛ ɛbɛ work out, because our position was made clear. But bisa ho sɛ Ghana fo ba he na etie parliamentary proceedings? But yɛ walk out no so obiara hu sɛ oh, ade no deɛ na NPP fo Ne wɔn na nam wɔn so ma mpene mo so. walk out ne nkɔfoɔ mpɛ tie. What sɛ yɛn walk out a, anka nsɛm a yɛka wɔ fie hɔ no ɛkyerɛkyerɛ wɔn, yɛma minister no bɛtena ase, minister bɛtena ase na tie. You see, parliamentary debate na at times we don't just criticize, we suggest sɛ an ansa sɛ dɛ sɛ anka mo seven increase 17.5 no, mo yɛ yi, mo yɛ yi, mo yɛ yi, anka eye. Ɛ debate ni nyinaa kɔ so. The last person ɔkasa yɛ minority leader, Honourable Kyei Mensah Bonsu. Ɔkasa wie no deɛ, wɔsi saa deɛ a sɛ yɛaka wei ara na na emu gyina deɛ a ɛna mu Sɛ mo nfa leader ma fo ankasa wie na mo walk out. Ɔfa no back. Oh yes. Wankasa nwie. Ɔkasa wie. Awa nsɛ mo leader gyina hɔ Ɔkasa kasa. wie. Wankasa wie mo sɛ mo nyinaa Ɔkasa mo kɔ. wie. Ɛne kwan no ɛnyɛ bu. Ɔnabɔ Ɛna ɔka epe sɛ- ɔnabɔ epe wɔn musa asɛm yi. Ɛyɛ adeɛ a mokɔ dwen ho wɔ kokoam sɛ yɛn kɔkan nkɔfoɔ ankyerɛ sɛ Ɔsɛ yɛbɛ ɔbɛ walk work out. out. Parliament caucus biara, caucus Kɔfɔ mo nam biara, ka kyerɛ issue sɛ ba wonyɛ ready. Caucus biara, you can talk about the Congress in the US, you can talk about the parliament in the UK, you can talk about Nigeria, South Africa. Caucus biara, issue ba na mu nhyia ɛn discuss as a caucus, you are not a caucus. Na so you discuss say okay, You when the must- going gets tough, I will decide to walk out. No, you nka. Wonka sɛ wobɛ walk out. You see, walk out deɛ ɛba at the heat of the because you don't know the mind of But the when do you take majority. the decision of walking out of Eh, parliament? in there, wohu sɛ Parliament sɛ waa. debate no kɔ so a, wobɛhu sɛ wohu sɛ yɛwɔ vote, yɛwɔ about three or four types of vote. Yɛwɔ voice vote. Okay. Nti ka sɛ issue bi ba a, minority sɛ yɛn de yɛmpɛ voice voice vote, yɛpɛ balloting, three line whip. Okay. Balloting. Ɛno no, na ɛsɛ sɛ yɛhu sɛ sɛ yɛyɛ three line whip balloting a, yɛ our position will be declared openly. Amanfo nyinaa bɛhu sɛ 96 members of parliament voted against it. Ɛnso ɛno yɛ yɛ secret balloting anaasɛ head count. Okay. Ɛna ɛwɔ voice vote. Na voice vote no, who divides the louder voice? The voice. It is the speaker. Nti speaker ka sɛ no, for this one I'm going for voice vote. And automatically you are defeated. So the best So is I ɔse will not yeah, yeah, sit ne there no, ɛsɛ yeah, ɛne ne yeah no. and no no. Nti me ntena ase na wo ma tie me voice koraa no wa decide what what the Na louder sɛ nka mo between the tenaa hɔ na ɔbaa sɛ nka obeyi so voice no ɛde account on a several na sɛ occasions Adeɛ no mɛhu deɛ wura no sɛ mɛhu speakers bebree ɔmo wɔ yɛ parliament it doesn't ɔmo ɛnyɛ yɛ NPP nko ara na ɔmo NDC hwɛ yɛ ɛyi hwɛ number no hwɛ na ɔmo sɛ still na ɔmo na ɔmo ti defeat yɛ ebi Oh, bi ya ɛnyɛ no ɛnyɛ because ebi hɔ a both sides yɛ yɛ nyinaa secret ɛ ballot na both sides ɔkɔnya nyinaa obi majority ba akyɛke na ɔmo sɛ ɔmo nokwasɛm ti a defeat yɛ ɔpanyini but o sɛ democracy no nokwasɛm a is ɛwɔ mu very ne sɛ expensive nokwasɛm ɛsɛ a yɛ ɛwɔ mu hu ne no no sɛ nipa ni bi wɔ hɔ a yɛyɛ secret ballot na ɔwɔ majority side a ɔbɛ vote against the motion nti wuntumi nkan number naa nka sɛ ɛni ti na yɛ a ne yɛ insist on secret ballot Eh, aka nti yɛyɛ aka secret aka ballot aka na 2 sɛ minutes wɔn honorable pere na ɔno bɛ honorable voice voice aka ne yɛ bue. aka 2 minutes yɛmfa nhwɛ power situation just 2 minutes Ɛne pɛ yɛ yɛbɛtoa so later. Eh, ECG sesei ɛnya MD foforɔ ɛna yɛ create new ministry, Ministry of Power. Just 1 minute honorable, what do you make of Well, that? deɛ edi kan no mɛda ase sɛ ɔmanpanin anya saa vision na ayɛ saa deɛ. Deɛ edi kan sɛ Na sɛ wofoa so tama ekreti wofoa so. yeah, wo sɛ first ne yɛ ni oil na yɛ energy minister saa na oil baa mu no na ma ho sɛ adwuma no akɔyɛ den because sɛ ɛhɛ mu obi concentrate specifically oil side no na power side no baeɛ ɛna unfortunately for us no power no start nya problem sɛ dunso dunso no hyɛ aseɛ baeɛ no nti ne Sɛ yɛhia kɔ de sɛ dum na nsɔ nti dum dum. aha yɛnya obi a obetumi ahwɛ hɔ na afei strategic ayi a otumi put into place na ma yɛ power no tumi agyina so na yɛn na ayɔrɔ sɛ nkurɔfoɔ dwuma ɛsɛe ɛɛ wɔn yi nipa di tax ɛ ɛba fam because sɛ mɛdwuma se yɛ sɛ mɛtumi ntua tax ɛnti na economy no so because of that no na Ɛkɔ enya ɛkɔ fam. ehyeki nti no ɛɛ kreti o kreti yɛn deɛ mɛni gye ho na yɛ Na ɛyɛ sɛ the right specifically direction saa energy no Ministry of Power no ɛbɛhwɛ enyinam enyinam ahoɔden so. Side ha sɛ ɛna hɔ nso nipa a yɛyi no so kɔ Brandon kɔ nso no ɔyɛ very good sɛ hɔ no na Sɛ first ɔyɛ Parliamentary ɔyɛ Select deputy Committee minister on Energy ɔno na yɛ chairman. Ɔno ha wɔyɛ very good wɔ hɔ nti nam sɛ competent person yɛyi no no menim sɛ Ah, obetumi ɔba bɛsɔ kanea na ma atɛn ne yɛ. round I menim. Honorable Ape. Yeah, who said maybe new minister for fuel and power. It's power no to be a layman understanding no eh generation and distribution and Of supply of electricity. electricity. Na fuel no is petroleum. Nti sɛ na me kura na ka best suggest sɛ looking at the way I am petroleum sector expanding no and Kenya minister for petroleum uh, be in charge of petroleum na yenya minister for power. I think exactly that is what they are trying to do. But I'm paying you no bibi enu bi asa mo hu yeda. Nti wo ba be ye won hwɛ no won define properly the role of the two ministries. Na o man ba say we anya repetition. We akotwitwa of we role. anem. And na afei ntɔkwa aba na afei adwuma no wɔn hyɛ down and clear wɔn ma difference ne yɛ clear. Yɛ sɛ no o confirm Abusuafo yɛbrɛ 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 na yɛbrɛ. Ah, so so confirm sɛ papa. Woyɛfunu yɛ wo yaw woyɛfunu yɛ wo yaw na wonwen wo se na sɛ wo doctor wohwɛ sɛ maa nwen me si nti kɔma me kaka aduru si me se na ɛyɛ me yaw nti Honorable mefɛ Samuel nyina m'aduru Ayepe a. ɛyɛ Je- mmarahyɛbadwani je- je- Ayensuano ECG boss constituency na Eastern yɛapam no Region. no. Yɛ fuji Ɛyɛ a- yɛfunu na ɛyɛ yaw. Abusuafoɔ meda mo ase. Honorable Alex Adomako Mensah nso ɛyɛ member of parliament Sekyerem Afram Place. Abusuafoɔ yɛda mo ase. Medin de Kwame Agyetia. Nyame boa a ɛkyena yɛbɛsa atoa so. Nti Nyame nti n'anim kyɛw. Have a great Monday. Bye bye. Generation program asɛm akɔ ECG boss. Amaduma, me new radio yo. Amaduma, eh, me new radio yo. Ame, new be. Ah. Awi abusuafoɔ yɛasa ahyia biom. Ɛsɛ aduru mmerɛ a yɛbɛtena ase na yɛagye akonnwa atena soɔ na yɛadwen ɔman Ghana ho. Yɛhwɛ baabi a Ghana yɛde ɛkorɔ na wo nso ka ho bi ɛna adeɛ no ɛsi pii sita. Nti yɛma wo short code wo nso wobɛtumi de w'adwenkyerɛ afa so. 1441 all networks na wode aba. Yɛato nsa frɛ mpanimfoɔ mmienu ɛnɛ yɛkɔ Ghana's parliament. Yɛkɔ eh, Ayensuano constituency member of parliament wɔ hɔ yɛ Eastern region. Eh, me nua Honourable Samuel Ayepee, dem frɛ no Ayepee short, Ayepee, nanso yɛ a obi a na osua no ɔyɛ adeɛ wɔ football ho paa. Ana edin ara na yɛde ma you inherited a family name. Ma ma eh, family name Oh, ma mo okay. bɔɔl da. Ɔmbɔ bɔɔl da. Deɛ na ata de ho agorɔ paa. Weight lifting ɛno kora is after school. Okay, na sɛ no nyɛ parliament anka ayɛ macho man. Megu so kora mpo, me Wogu so lift pagya weight ho. every Aha. morning. Okay, see. Pagya nkakrakra. Kakrakra. Ɛne ɛkɔɔ ɛyɛ Ashanti region, Sekyere Afram Plains, eh, Honourable Alex Adomako Mensah, ɔsɔ de Adomako Mensah na yɛfrɛ no. Honourable yɛ mo akɔ aba. Ɛgye so. Sɛ biribiara bɔkɔɔ deɛ. Onyankopɔn adom. Fi sɛ this era yɛ one of the most busiest moment in your parliamentary life. Sɛ Saturday ne Sunday nyinaa sɛ mo tena ase toto. Yeah, anytime biara budget bɛba biara no, ɛyɛ ana nti wohwɛ a year ending no, the last quarter of the year no, ɛyɛ ana budget no nti. Afe ne kɔ awie a. Afe ne kɔ awie a, eyi a budget presentation ankasa bɛba. Ansa na post have budget review workshop. Yɛwie no a, afei na yɛbɛkɔ committee level. Na yɛakɔ akɔhyia akɔgye estimate from various sector ministries ɛna other institutions, independent institutions, the Commission for Human Rights, Administrative Justice, the Judicial Service, Parliamentary Service, and we look at all this. We bɛhwɛ details of the budget. Nea yɛ is just the budget itself, but okay. Estimate from various ministries no nso bɛba at the committee level. Estimates on what? On what they did in the previous year and what they intend to do. That is the Ministry of Employment exactly, and Exactly. Yɛde ma mo 2015 na ahena mo nsa kan, ahena mo use nneɛma mo kae sɛ mo bɛyɛ mo ayɛ. Ɛno no, the third quarter of the year no, parliamentary committees ni yɛkɔ rounds. Ɛhwɛ committee biara bɛkɔ bia one week, 2 weeks ne yɛakɔhwɛ with our naked eyes nneɛma bi a wɔka sɛ mo ka sɛ nnwuma a mayɛ no mayɛ. Me sɛ mewɔ Roads and Transport Committee, nti about a month ago ɛne yɛkɔ Central Region, other regions, kɔhwɛ sɛ project ahorow a ministry no baa sɛ wɔba abɛyɛ no wɔn ayɛ. Nti ɔbɛyɛ a ɔde ne estimate bɛyi ɔbɛka a na yɛ contrary to ne yɛkɔhu wɔ grounds no a, na yɛbisa ho asɛm, na afei yɛahwɛ nea ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ the 2016 na nyinaa na yɛne estimate. Nti budget no ankasa ɛyɛ the government policy and expenditure ɛna ɛka bom na ayɛ budget. Honorable, dɛ yɛnka nkɔmmɔ no ho. Yɛde sɛ yɛma atiefoɔ ate budget no ase kɛkɛ. Saa so bɛpɛ. Ɛyɛ dɛn na ɛduru maybe ɛsɛ yɛ exceed yɛ budget, kyerɛ sɛ akɔnhoma sika no yɛdi ama no aboro so? Sika no ni bi da hɔ, yɛ den di ma no sɛnea boro so? Ɛbɛyɛ na oheyɔ bi mma ɔman no mu, nti sɛ aban ɛbɛgye budget no wie ne yɛma no estimate a, ɔwɔ tumi sɛ ahokyere ba a, emergency, otumi eyi so sika bi kakra ɛka nea Kyerɛ yɛtwa sɛ ma sika no no. nkɔfa no, yɛwɔ hɔ dada. Ɛwɔ consolidated fund no mu, na sɛ edu baabi nso ɔwɔ limit bi wɔ hɔ a na ɛwɔ sɛ ɔba parliament. Ɛne sɛ yɛ a yɛtaa de mid-year review ɛba no, na sɛ aban ho akyerɛ no wɔ kwan bi so, sika a ɔka si obedi no ɔyɛ adi aboro so, nti ɛwɔ sɛ ɔba na obe review. Ebi so na figures bi asesa. For instance, afei mmerɛ aban yɛ budget no na dollar no is about 2.5, afei anka yɛ hit 4 per dollar, nti na ɛwɔ sɛ aban budget no nyinaa mpo baabi a na ɔsan ka budget no nyinaa yɛto ne nyinaa kyɛn ne yɛ no foforɔ, because ɛyɛ budget no yɛ dollar tag, nti ɛbaa saa na afei ɛturo budget no nyinaa overboard. Nti ɛboro so a na supplementary budget bɛ mu no. Ɛna ɛde saa mid-year anaa supplementary budget no aba. Na na wobisa si ɛyɛ dɛ na aban di bu so, yɛwɔ deficit wɔ hɔ, ɛno yɛ different. Ɛno nso yɛ sɛnea aban budget no ɔhyehyɛe no, ɔyɛ sɛ obi a me sika a mewɔ ni na sika a medi afe yi ni wɔn, na afei de abɛ sika a ɔbɛnya no wadi aboro nea onya no so. Ɛno na ɛyɛ a ɔde hyɛ budget mu sɛ obi a me expect sɛ afe yi me sika a menya no medi aboro so bɛyɛ 2-3%, ɛna yɛfrɛ no budget deficit no. Nti sɛ odi boro so a, wa state wɔ budget na mmom sɛ ɔka sɛ bi a medi aboro so bɛyɛ 3% na at the end of the day no wadi aboro so bɛyɛ 9% a, na ɛsɛ wonya higher deficit na ɛsɛ economy no ɛnkɔ yi. Ɛnɛ mpɛ sɛ tiefoɔ tumi te nneɛma bi ase pa. Nneɛma bi wɔ hɔ a broni sɛ ana is shrouded in secrecy, na akɔyɛ yɛ sɛ woammɔ tie a nyame deɛ bio, woammɔ tie a wontumi nhyɛ da nte aseɛ. Ɔno aba Adomako Mensah, for the very first time menim sɛ menya nhu bi mente ne mpani nsɛm sɛ finance minister redi budget a ne yɛgyina so apass 17.5% petroleum tax. Yo, medical dase na meyɛ finance committee member, na deɛ ɛwɔ no sɛ sɛ saa 17.7 yɛ pass yɛ no. 17.5 anaasɛ 0.5 yɛ pass yɛ. Ɛnyɛ wei ne first time yɛayɛ bi da. Na wohwɛ a Mekuta ayi wɔ ha a, saa bill no wɔ ha sei. Na special petroleum bill no, ɛyɛ bill a ɛbaa 2005, Act 691. Na ɛno na yɛ amend yɛ last year, time a yɛyɛ budget no, a nka yɛde financial service ayi bills ka ho a, woka sɛ yɛka sɛ wokɔ bank a, woyɛ work a ɛyɛ extra ɛnyɛ the bank corp ayi no a wobɛtua tax no na ɛno bia at that time na sɛ nka ɛba na baa no hu sɛ that time no exchange rate yɛ high ɛɛ yɛatoto world ɛɛ petroleum nti na ɔhwɛ na ohun sɛ ɔsɛ ohun Ghana foɔ mmɔbɔ na sɛ ne nkurɔfoɔ mmɔbɔ ɛno nti no ɔde ba that time a ɛnyɛ yie ɛno nti no ɛna ɔtwɛn. Na ɔtɛɛ ya 2015 budget na ɔde baeɛ. But ɔde ba wei na ɔde ba no deɛ yɛn nuanom minority ɛnte aseɛ no kakra ne sɛ Ɔmo pɛ sɛ ade na ɛba no deɛ ɔmo nni problem. Na ɛne sɛ tam a yɛ paase no ɛna ɔmo pɛ sɛ adɛn na yɛn twɛn kosi sɛ afe no bɛso na nka afe no so a na nka yɛde hyɛ aseɛ. A finance committee finance committee meeting oh mba o finance committee meeting no that the discussion ɛbaa hɔ no ɔmo se ɔmo nni problem but yɛ pa oh mepakyɛw mepakyɛw ah ah eh mepakyɛw mepakyɛw ah wo kasa mi yɛ din woyɛ finance committee meeting ase na meka no deɛ esi yɛ ne sɛ Ɔmo nni problem na yɛ paase no at that time no ɔmo mpɛ adɛn na yɛn twɛn kɔsi sɛ end of year because yɛ paase sesei no a sika no yɛbɛnya no ɛbɛ ɛbɛyɛ for 2016 na yɛbɛ spend why are you taking it now that's the ɛyi a ɛbaa finance committee meeting no but explanation ne sɛ now no yɛwɔ ɛɛ companies a yɛ license wɔn a ɔmo na ɛtɔ ɛyi petroleums ne ada yi no now no yɛanyɛ saa da ayi no that time no a Ɔmo bɛ hold ɛyi no because ɔmo nim sɛ dɛn a yɛbɛtum nti sɛ yɛtwɛn sɛ gosi by beginning of the year ne sɛ yɛka sɛ yɛbɛ pass ayi no a already no shortages bɛba Sɛ monya kwan na yi sika abaa no. biara nso mpɛ sɛ shortage bɛba ama n'anim agu ase nti ɔsɛ ɔpagya na yɛatum na ɛnya effect because sika a ɛbɛ ɛbɛ accrue no yɛntumi nyi so until Mate ɛno 50. yɛbɛba so. Honourable quickly saa 17.5 percent no eh, fa yɛ kom kakra eh, deɛ mete ne sɛ yɛato petrol for 3%, LPG gas yɛate so 19.5%, na deɛn na ɛkeka bom ma no bɛsii 17.5? Woanhwɛ a wobɛka sɛ ɛyɛ 17.5 across board. Deɛ ɛwɔ mu sɛ, yɛn na ɛsi sɛ petroleum a wɔtum no, ɛyɛ certain products bi. Ɛnyɛ the whole ayi, yɛka a, ɛm sɛ yɛnkyerɛkyerɛ mu yie. But listen wɔ ha sei, yɛwɔ eh, RFO, ɛno yɛ nil, ɛna LPG, ɛno koraa no, ɛno Deɛ yɛde ɔntum. noa aduane wɔ fie, Ɛhɛn, gas no, ɛna okay. ɛwɔ premium, 3%, kerosene, 2.8%, Gas oil 3% ɛna MGO ɛna 3.2% ɛwɔ adeɛ a wireless so ho na yɛka ne totality na amanfoɔ fi sɛ o yɛatom ɛyi 17 wohwɛ a ɛyɛ 3% pɛ na wɔatom. Nti adɛn na moanka 17 na eh, 3% 3% na akɔka 17.5? Ah, because then ti sɛ na wei no form part of the first ɛyi anka yɛatom a ɛka ho bi no but now no yɛ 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 limit wei no to hɔ a yɛde bɛto sɛ na yɛka sɛ yɛde saa 3% no ba at that time no a Yɛse ani ɛɛ ɛɛ ani ɛɛ suturo mmienu Suturo mmienu ma ma ani ani hane hane hane. hane. Nti sɛ yɛkɔyɛ saa adeɛ no a, na yɛde pressure to. Nti mo a mogye tom sɛ mobɔ Ghanafoɔ sotorɔ. Ah sɛ time a sika no start sɛ ɛresɛe no, yɛn nyinaa yɛhu no. Ɛyɛ obvious, na obiara hu sɛ ɛresɛe. Ɛno nti no, ɛyɛ den na wosan de sika kɔto so. Na afei no, wo wo worse things. Nti no, aban no hu sɛ ɔwɔ sɛ wɔma yɛn kɔn mu dwo yɛn. Ɛno nti no, wɔamfa amma. Saa time no, yɛduru sɛ ɛɛ ɛɛ Company si ala nsi wɔn yɛ adwuma no now they are getting a profit sɛ ɛfa no sɛ bi a ayi no yɛ 100 cedis na wɔn tɔn 120 a wosɛ wɔn nya 20 na 20 na wɔn nya no ɛmma abaa hɔ Nti but rather nti ɛkɔ individual hɔ. Honourable nti deɛn na ɛkeka bom ɛma no bɛgyina 17.5 no? 17.5 no Pɛ deɛ sɛ yɛhu ɔkyerɛ sɛ sɛ. yɛwɔ wokɔ a yɛwɔ S eh, depot price S depot price no yɛwɔ mu ayi na ɛno na yɛ yɛ charge 3% The rest of 14 no ɛnyɛ part of the year system ɔwɔ deda. 14 no ɛhe na mobɛgye afiri? Four four na ah deɛ ɛka sɛ the price of the whole price 17% no. Ɛyɛ 17.5. 17.5 no ɛyɛ group of ɛyi a ɛka bom ma no yɛ 17.5. Nti ɛfa no sɛ bi a diesel a na bi a yɛato diesel no bɛyɛ 3%. 3%. Ɛɛ petrol deɛ ɛyɛ 3% na ayɛ 6%. Kɛse kɛse LPG nya ne deɛ sɛ ɛtum ɛyɛ minus 19.5 kyɛ ne nka ho. Ɛna wei ɛɛ MGO no nso yɛ 2.2. MGO no nso yɛ deɛ? Ɛno yɛ mbɛ ho. Industrial oil. Ɛno yɛ industrial gas bibi bi. Ɛno yɛ industrial oil bi a industries ni na ɛuse. Ɛuse. Ɔmo de ɔmo de run on machines no okay. Ɛna S pump price no saa nneɛma nyinaa na yɛhwɛ na abaa no feel sɛ Adɛn na ɔwɔ sɛ nti wohu sɛ wohu ne totality wohu sɛ yɛakyi 17.5 but ɛnyɛ 17.5. Saa na me me hu. Ɛnneɛ ɛyɛ na moakyerɛ mu. Yɛbɛsan aba hɔ. Last week Ghanafoɔ da nyane anɔpa a yɛse Ghanani baa bi yɛakye no wɔ Heathrow airport. Ɔkura nnurubɔne. Yɛweiɛ na ɛyɛ 12.5 kilograms. Sɛ mu ɔdu yie paa. Wokyɛ cement bag no mu nan a, ɛmu baako na wɔde kɔeɛ a yɛakye no. Seesei wonim sɛ saa nnubɔne no ɛtia mmara na akɔyɛ nsɛm pii. Diplomatic passport baa mu. Ebi si hɔ o, sɛbi o, ɔyɛ aban nipa, ɛno deɛ ɛkyiri asɛm deɛ bebree. Na question a mebisa ne sɛ, Naano Memenda nso yɛsɔree a, His Excellency President John Dramani Mahama, yɛse he's got the prerogative to hire and fire. NACOP board no, wagu no. Nyɛ NACOP no ara na wagu no o, governing board no na wagu no. Ana yɛbisa sɛ, is it useful? Ɛbɛboa? Na kwan mmienu nso a yɛasan anya ne sɛ, electricity problems a ɛwɔ Ghana ha no, the boss was fired, he was replaced. Ɛno akɔyɛ asɛm foforɔ a ɛwɔ hɔ. Deɛ ɛtɔ so mmienu, yɛacreate new ministry entirely koraa sɛ ɛba parliament na ɛba vet no, ɛyɛ Honourable Kwabena Donkor, Member of Parliament, Pru constituency in the Brong Ahafo region. Na yɛmfa NACOP deɛ no ansa na yɛaba power deɛ no. Nti Honourable Ayipei, NACOP deɛ. Me nua, ansa na mɛkɔ so no sɛ woamma mankyerɛkyerɛ nneɛma bi a, Budget no, me nua, yɛbɛba so. Yɛbɛba so. Wohu Yes, sɛ we me nua started with aka it. asɛm bi ato minority fo so, na atiefo tie yɛn. Nti yɛanhwɛ no yie a na ɛkɔyɛ sɛ nea waka no, that's the position of minority in parliament, na ɛnyɛ saa na ɛte. Yɛ ɔkyerɛ mu. Nea edi kan, wobisaa question bi sɛ, adɛn nti na yɛantwɛn na yɛpaase budget na yɛde saa 25 percent yi, 17.5% no baeɛ no? In actual fact no, ansa na yɛbɛpaase budget no, aban yɛ focused, ɔhu, ɔyɛ projections into the budget. Na ɔyɛ projection a, ebia na ade wei ɔpɛ sɛ ɔte so price no so. Nti ɛbɛma income a aban bɛ generate from water Mfasoɔ a wɔbɛnya afiri nsuo no so no. Ɛbɛba fam. Ebi nso a na ɔbɛto so, ɛbɛkɔ soro. Nti ɔde ahyɛ ne projection mu. Nti ansa na yɛbɛpaase budget no, sɛ aban wɔ amendment bi a ɛwɔ sɛ ɔyɛ on tax and either stamp tax, whether income tax a, ɛwɔ sɛ ɔyɛ ne nyinaa de ba parliament na yɛpaase a, yɛpaase taking effect from the fiscal year which the 2015 in this year no, sɛ January na take effect. Nti on two reasons. One, sɛdeɛ me nua no kyerɛkyerɛ mu sɛ 3% pɛ na wɔde ato so no, ɛnyɛ saa na ɛte. Na yɛn minority fo ani kura titiri mu nti na yɛgye di sɛ ɛnkɔ yie no. Na ɛte de sɛ ɛyɛ 17% ɛna aban ɛde ato all the products no so. Na ne nti a woyɛ effect no ba 3% nil ɛna zero point minus nine point something percent nyinaa ne sɛ, n sɛ petrol international markets no, ansa na aban ɛbɛ yɛ saa ade wei no, na price no ɛwɔ soro about $107 per barrel, na te about 85, eight lesser to about $75 per barrel. One of the lowest. Lowest, exactly. Nti nea yɛyɛ ka ne sɛ aban ɛma automatic price adjustment no nyɛ adwuma na $75 per barrel no ɛmmra na petrol no bɔ mmra fam, na afei January no, sɛ aban pɛ sɛ ɔyɛ introduce 17.5% na ɛ take effect na Ghana fo ahu sɛ fuel no na ɛyɛ $75 per barrel, ɛna yɛde 17.5 aka ho ɛna abɛdu stage 16 dollars per Ghana cedis per gallon, na Ghana fo ahu the effect of the 17.5% no. Sɛ nea aban ayɛ no, wohu sɛ effect no yɛ 3% pɛ, but natural fact no, ɛsiane sɛ reduction no ntumi amma kan sɛne yɛtew so no ntumi amma ne yɛhu sɛ petrol no price no wɔ fam ɛna 17.5% de no akɔ soro no, nti ama 17.5 no about 12.5 aba abɛhyɛ mu a ɛno ɛyɛ hidden a wohu na aka 3% na ɛshow ne yɛ sɛ na meka wate ase yie paa. Wohunu sɛ akɔhyɛ he? Wohu hyɛ because sɛ petrol no, yɛmfa ne sɛ petrol ne yɛtɔn no 15 cedis per gallon, meka ne si a na abɛte ase paa, 15 cedis per gallon, ɛna ɛsiane sɛ soro ate aba fam nti ɛwɔ sɛ anka yɛtɔn no 10 cedis per gallon. Yɛka yɛtɔn no 10 cedis per sɛ gallon. Ɛyi so automatic adjustment formula. Formula na 10 cedis per gallon na aban introduce 17% na ɔhu ɛwɔ sɛ etumi kɔ bɛbɛ sɛ 16, sɛ na meka wɔte ase, na ɛsiane sɛ aban mpɛ sɛ ɛbɛba 10 cedis per gallon na increase automatic adjust 17.5 VAT na ɛsutu akɔ n'anim no, nti moma yɛma ɛntena baabi ɛwɔ naa na yɛn introduce 17.5 no na ɛn compensate for the loss no na 3% pɛ nso. Yes, sɛ ɔde 17.5 baeɛ no, the minority ka ne sɛ wɔ adhere strictly to automatic adjustment formula no. Formula no, a anka. Ɛyɛ sɛ current world market price na reflect wɔ mu. Yes, nti anka automatic adjustment ni yɛ adwuma ansa na 17.5% ne baeɛ a, anka Ghana fo bɛhu sɛ Petrol no wotɔ gallon baako a ɛyɛ ten cedis. Nti 17.5% no baeɛ no akɔ 16 cedis. Nti the difference between 14, 15 cedis today and 16.5 no ɛne 3% no. Ɛna ɛmaa minority walk out of parliament no. Exactly, because yɛn feel sɛ nea me titiri koraa nti yɛ yɛ walk out ne sɛ one, Ghanafo wɔ ahokyere mu, obiara wode NDC ni bi aka sɛ ɔgye tom sɛ ampa ɔman anim ayɛ den, nneɛma prices akɔ soro. Na one of the commodity a woto so ɛyɛ affect every commodity on the market no ɛyɛ petroleum. Nti nea yɛka ne sɛ Nyame adom na sɛ de sɛ na esi wɔ wiase o dɛ na esi wɔ wiase o na sɛ petrol no bo aba fam de a, anka aban nte ase. Wotwa wo tɛkrɛma na wototɔ wie a wonnwen nam biara. Na saa 17% no onyi mfi hɔ. Na petrol no so ntew drastically sɛnea afi 107 to 75 no. Na anka ɛso ntew saa na Ghanafo ho ntɔ wɔn kakra. Ɛno nti na wɔto aba ma yɛn ma yɛkɔtena Nea parliament. nkyerɛ sɛ mo sɛ mobɛ roll out action bebree nnawɔtwe mu, ebi ne sɛn? Na sɛ minority foɔ strategise ne bɛ roll action a, until sɛ action no bɛba na minority leadership no bɛba abɔnten abɛkasa no, ɛbɛyɛ den sɛ member of parliament bi Mate, ba Honourable, bɛba ne ti Nua, yɛ yɛ ɛbɛba yɛ abɛtena ɔmena ka wo deɛ abɔnten ɔmeka because aka. deɛ ɔkaa sɛ mepɛ sɛ Ɛbɛba mede actions asɛm to bebree nam minority so kwan no, so. ɛm sɛ nyɛ no na wɔka. Deɛ no me no me no no kyerɛm sɛ me nte saa. opinion a meka ne sɛ Ɛɛ. saa deɛ wei ɛba no minority no concern ne sɛ yɛn yɛ kɔ finance committee no nyɛ concern ne sɛ 17.5 na asɛm no deɛ wɔn kyerɛ sɛ adɛn ɛna ɛbɛ sɛ yɛ pass immediately. That's the minority Ɛgye question. letter of Oh, oh, urgency oh, ɛno oh, koraa nso yɛ another ah, issue. good. Adɛn sɛ yɛ pass ɛna yɛ ka yɛ dwen yɛ fa holding ne shortages ɛbɛba the situation ɛyi no ɛno ti na yɛ pass sɛdeɛ yɛ ma license companies no nya chance enya more than necessary. Nti na mo pass no mo yɛ So no mo fast good. track Nti nneɛma yɛn saa. nyinaa yɛ yɛ Nea discuss. nea yɛka ne sɛ So nti na medi kan ka kyerɛ mede ade yɛ example kyerɛ wo. Aban biara bɛyɛ budget a budget no paase pɛn increment and eh, decrease and increase of product nyinaa ɛwɔ Ɛba. focus no mu ɛna aban de ayɛ projection nti yɛ paase bills no before the end of the year but yɛ paase a ne nyinaa yɛ projected to 20 the fiscal year, that is 2015 January ɛna e take effect. Honourable, but quickly, apart from walkout no, because yɛn a mo represent yɛ no, sɛ bi a mo debate biribi anaa mo susu biribi ho wɔ parliament na ɛkɔba no sɛ okay, all you can do is to walk out a, walk out no what ɛkyɛ sɛn? Nea ɛkyerɛ ne sɛ yɛwɔ nneɛma bi wɔ parliament a ɛyɛ simple majority. For instance, passing of this bill into act ɛyɛ simple majority. Nti wogyina hɔ, wopene o, wompene o, once a Ghanafo ato aba na Na NDC wɔn kita dɔ wɔn dɔɔso majority sen wɔ wɔn nti no. parliament no nti no, wotena ase o, woantena ase o, ɛyɛ ade a wɔbɛpaase. Nti yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ eyi yɛ ade bɔne, ɛyɛ atirimɔden ade a yɛn majority, minority fo no, yɛmpɛ sɛ yɛbɛ associate yɛn ho with, because sɛ obi to aba ma wo sɛ me nua yi, na yɛato aba ma wo sɛ bra parliament na bɛdi ma wo manfo a wɔn ho kyere wɔn na nnɛ asetena mu ayɛ den na Nyame adom nsuo atɔ atɔ agu oil so na oil price aba fam na yɛtew so a obiara ho bɛhan no na nipa ko san la yɛato aba gyina awia mu ato aba ama wo na wotumi tena parliament yɛ atirimɔden adeɛ ɛnte sɛ a yɛmpɛ sɛ yɛde yɛn ho bɛgye mu. Nti yɛpue na Ghanafo nyinaa hu sɛ saa atirimɔden adeɛ ɛkɔɔ so wɔ parliament saa no no naano no yɛnka ho. Apart from ah, pie me no, nua nam sɛ wei no meba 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 mpakyɛw mpakyɛw. ɔno meba wɔ so. Apart from pie no, mo ni foforɔ bi a mobɛyɛ a ɛbɛboa sɛ bi kɔkam asɛm ma me na akɔduru hɔ a sɛ mapie abɔnten fi sɛ. Mepue na wo a wosomaa me no woahu sɛ nea wosomaa me sɛ menka no maka. Yɛampue kɛkɛ o, yɛ debate to Sɛ the yɛamfoa point amma sɛ sɛ meba bɛka no ɛnyɛ yɛ a walk meba out. yes that is a, is a, is a one of the Na ɛsɛ strategy tie o. to paint a picture to nipa na ɔsomaa wo no sɛ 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 yɛapaase a yɛwɔ me ha deɛ yi menka ho. yɛwɔ ha yi na bi a wo nua bi kɔ akɔware wasoma wo sɛ okɔgya ɔbea yi ti nsa ma me nneɛma a ɛwɔ sɛ ɔde ka ho nyɛ ɔde aka ho ama wo wakɔ ka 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 ɔbea yi papa ne ne fo se wɔmpene wɔmfa abɔfra no ma wo dɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ? Na sɛ Ɛwɔ sɛ wapue wopue na woma wo nua no hu sɛ wosoma na wosomaa me no anyɛ yie. Sɛ sɛ ɛhɔ deɛ mepue a mepue a memma fie hɔ bio. Mpue no Dabi pue o. yɛpue on this bill see ɛno na ade baako a Ghanafo no nte ase Mpue no. yɛpue based on this bill nti wɔn apaase bill no awie a there are other things ɛnyɛ ɛno nko ara nti na Ghanafo Ne soma sɛ ɛno yɛn deɛ parliament. monka ho asɛm bio yɛaka awie. Yɛaka awie na mmom yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛno deɛ wohia two thirds majority o. Mate. Yɛbɛpɛ Ɛno na yɛba bɛkyerɛ no sɛ Yeah. ɛno de without us you can't pass it. Mpue. Nti kɔte fuel no so bra na nea wohia two thirds majority no yɛnyɛ ho adwuma ma wo. Mpue no a wɔn sɛ wɔapue no, ɛsɛ mpanimfoɔ se adeɛ no wompɛ, wode se nkɔkyɛ yɛ dɛn? Moatena mu ne yɛ debate adeɛ no. Aka the final point wohu sɛ sei no montumi nwene. Ɛno nti sɛ mopue. Yes. Na mopueɛ no, no, moapue sei. Now no sɛ ɛyɛ dɛn na mosa sɛ mopɛ sɛ mokɔ out na mokɔ demonstrate because ade no paase pɛ Na sɛ o mo Na sɛ mo ɔsɛ mo ma parliament Ghanafo na hu. dɔm ko a mekae sɛ. Eh, time a na eh, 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 President Kufuor aba ɛwɔ so na Yɛyɛ MPP wɔ sɛ so. yɛyɛ National Na Health Insurance no sɛ ɛne mo mo National pue Insurance mo yɛ pue yɛ wie use sɛ mo yɛ bɛyɛ. use deɛ ɛbɛkae koraa. Na deɛ Yɛ meyɛ sɛ sɛ yɛtɔn eh, Ghana Telecom then Ɛhɛn, eh, to ɛhɛn, Vodafone BV ne ɛhɛn, South Africa mm, yɛ eh, eh, SA company. Telecom foɔ Ɛɛ deɛ na ɔmo ɛso aba proposal Ghana baeɛ fo no. mfaso Ɛm sɛ there was a bebree. walkout by the minority then, NDC walking out, Yes. but say it was passed. Ɔse VAT ɔmo nso work out. Ɛno nso walking out. Ah, Ɛna mebusa sɛ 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 deɛ VAT nso na Ɛna ɛkuta mebusa National sɛ Health ma nation. ma Insurance nso majority wɔn no walk sɛ VAT out. kuta majority nation no no. sɛ sɛ minority walk out a, eh, how do you feel? Ah, yɛ na asɛ parliament deɛ, ka ehia sɛ minority no ɛboa because sɛ ɔmo part ɔmo play no ɛma democracy no yɛ strong. Nti sɛ ɛyɛ bi na sɛ ɔmo firi hɔ a, any parliament biara no ɔmo nya ɛyɛ ɔmo yɛ kakra. But yɛ still no, for the sake of the government no betumi move no, ɔsɛ yɛkɔ so yɛ. Yes, adeɛ no nyɛ koraa na majority carries the vote deɛ, they will Ah, carry ɛnyɛ it. ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ tie o. Oh, no, I'm not Ɛna saying it, I'm biribi just ni hɔ making a a general biribi statement biribi sɛ. ni hɔ a abaa bi ade ba a ɔnwene ho. Abaa bi ni hɔ a ɔka bɛpɛ sɛ ɔbɛbu ne man. San sɛ ɔde ba at the end of certain period no, yɛbɛrefɛ no. Yɛde VAT ba no, at that time no, na ɔmo fi sɛ nyɛ. But sɛ no ne na agye maa no, Obiara ɔmo sɛ de ankɛ ɔmo de sɛ ayi ba no, VAT. NHS ayi no ba Oh, no, me nua. na yɛsɛ ebi yɛ fi sɛ nyɛ aboa. Ɔmo dɛm kyerɛ no. Sɛ Nti wowɔ opposition a, ɛyɛ akɔyɛ you sɛ think differently. eh, Ɛhɛn. the opposition ne the Ɛhɛn. government of the day no, they almost do the same Good. thing Ɛnyɛ depending on nokware. your Ah, position. ɛyɛ the same. Ɔpanyin na Because ɛtumi ɛde sɛ VAT ba, nea na nti a nso meka mo sɛ ɛnyɛ tɔ. nokware Eti ne na sɛ nso, wohwɛ na the yɛsi yɛn pɛ. merit of the Telecom ne situation. yɛsi yɛn pɛ. Ghana Dakye- Telecom yɛka si yɛn pɛ no ɛnɛ Vodafone ɛboa anaasɛ amboa? Two two yɛde National Health Insurance ba, wɔn nso wɔn mpene no. National Health Insurance ɛbae, ɛbɛboa anaasɛ amboa? Eyi yɛ atirimɔden adeɛ a ɛde ahokyere bɛba. You see, wɔnyɛ Ɔn biribi sɛ a ɛde relief ɔn ba sɛ o. me nua na ɔka ɔka ne deɛ. Ɛna Na afei yɛde VAT ba na yɛ a na VAT ɛnyɛ. asɛm a ɔka yi na me sua paa ba mekae na meyɛ kɔ sukuu, yɛka students yɛ demonstrate no ho, but mekae paa sɛ yɛsɛ there are certain conditionalities, nneɛma bi a ɛnkɔ yie, aban ne nfa toto kwan mu, ɔtoto kwan mu wie a awa awa atu but yɛn nyinaa bɛgye atom. Yɛ state nneɛma yɛn kasi Ah, ah, ɛnyɛ kura ne yɛn deɛ mehu wɔ Ghana pɛ sɛ- yɛkyerɛ sɛ aban Bi- A B C D nneɛma bi ɛwɔ sɛ ɔyɛ inflation ma ne drop kakra na Ghana ho nto wɔn, adwumayɛfo akatua ato so kakra, yɛn external debt ɛyɛ too high. These are issues yɛ kan sɛ saa nneɛma wei aban address issues yansa na ɛde anso na ɔde VAT n'aba, ɛsan sɛ asotoro abien ɛma ni hanhan ebi a na ɛsen asi bie mu yi o Ati, nipa ho hwɛ- kyerɛ no. hwɛ- People cannot make Yai- three square meals a day. Workers akatua, hwɛ, for so many eyi ni wɔn workers akatua mu yɛ. Meanwhile no, nneɛma commodity prices kɔ ana ɛkɔ soro, biribi akɔ soro. Sɛ saa Me deɛ nua, ɔka wɔ Nyame yɛ na- adom me ne onya na adwene kakra. fuel no Kɔ, kɔ, kɔ. adrop deɛ tew se kakra na Ghana fo han o. Eyi de eyi yɛ VAT. Tɔn VAT bi na ɔmo conditions VAT. nyinaa sɛ ɛnyɛ good, ɛnti meet. Oh, But ɛbaa yɛ ɔmo ba yanka 2001 no, saa da. ɛno na sɛm mafo gyina ɔka yɛ Meka ɔsɛ ɛno ne the highest demonstration. ɛyɛ ɛboa. Wohu sɛ Yanka- biribi a yɛ yanka introduce biara no, change biara no, Ghanaians no ɛdene. It Honorable, change ɛnokorɛ sɛ the everywhere. government of the day ɛyɛ a mo nwie Ghana foɔ ho. Abaa bi nu ɔbaa sɛ ɔmo nwe Ghana ho because abaa bi nu sɛ daakye obubu ho akonta na ebi a ne policy ɔde ba no, that time minority bi afi sɛ ɔma kwan na sɛ ɔnkasa no ma ho a amanfoɔ sɛ ɔmo te hɔ kwa nti ɔsɛ ɔmo so argue na ɔmo sɛ ɔmo so Nti ɛbɛboa korɔ so ɔmo so pɛ power in future, power nti na ɔmo hɔ nti ɔntumi ka saa na sɛ saa na Yes. saa na minority bi ayɛ Yes, wɔ. minority fɔ ɔmo so pɛ ɔmo pɛ power. Eti no adeɛ a ɔbɛka ma amanfoɔ hu sɛ abaa no ɔyɛ ne yie na ɔnyɛ ne yie, ɛno nkwa ne hia no. Eti ɛyi ni bɛda hɔ Ɛna a sɛ saa na minority foɔ yɛ wɔn adwuma. Sɛ ne kura no bɛda hɔ a ɛyi Honorable, saa na minority foɔ yɛ wɔn yɛba adwuma sɛ sɛ ɔbɛredi paper no nyinaa no, fault baako a ɔbɛnya wɔ mu no ɛna ehia no ɔbɛgyina so a papa no deɛ ɔnka ho asɛm. That's the saa na minority teɛ. Obi a Mo wɔ hɔ na saa na- obi a ɔyɛ saa position na saa na biara minority teɛ. Obi a ɔyɛ position biara no NDC wɔ minority a, saa na wɔn yɛ. Obi a Ɛna NPP obi so a wɔ ɔyɛ minority, position saa na biara wɔn no yɛ. ah, obi a ɔyɛ position biara no at Nti least yɛse hwɛ yɛse majority will have a say but minority Good. Nti bɔkɔ minority kyerɛ will sɛ- have a say but majority will have ɛ its bɔkɔ way. kyerɛ sɛ aba Ɛnyɛ good aba bi adi democratic aba bi kyɛ aba bi adi Ɛnyɛ- ne yi ba ne budget ba a minority bɛka sɛ ebi anyɛ na saa budget no ara nso no, wotena ase a bɛnya biribi wɔ mu ɛyɛ papa. That's why sɛ bia na menyɛ NPP ni Kufuor budget no bia ebi wɔ hɔ na ehia ɛboa ɔman no, but that time no ebe raise issue sɛ nyɛ the same thing. Yɛ budget yɛyɛ nyinaa no, biribi nu hɔ a yɛ ma ɛyɛ NPP. Ba mani fi So- mi mi nya hu budget a yɛayɛ a opposition agye ato Agye ato mu da. Ne bia budget Nti bi a the same yɛ target no. thing. Ɛhɛn. Anyway, yɛnhwɛ NACOP deɛ no na afei yɛn Yo, to so. NACOP issue a we raise no kwere yɛ ayɔhosɛm kɛse ma ɔman yi, san sɛ mmerɛ a ɔman yi yɛn sikasɛm akɔ fam na ahokyere aba na aman a ɛbɛboa ɔman yi na yɛsan egye di mbɔne wɔ saa aman no so no, nokware ni, ɛyɛ ade a ɛhaw adwene yie paa. Na me nea ɛhaw me kakra wɔ mu ni sɛ yɛ dissolve NACOP, right, executive board no. Nti what next? Yɛnhwɛ ne yɛmi sɛ si wohwɛ nsɛm a ɛfi ase puepue abɔnten ba a ne wabisa sɛ, ah, hwan nti yɛ dissolve NACOP no, ɛno ano no anaa hwan ɛna? So according to release no Saturday by no say further actions will follow. Ɛhɛn, mi ne nti a mebisa saa ne sɛ Information a yɛn nsa aka, sɛ ɛyɛ nokware a, kyerɛ sɛ NACOP fo no ankasa wɔnni rep wɔ VVIP lounge hɔ. Ɛhɔ na ɔbea no fae. National Security fo na ɛwɔ ɛyi wɔ hɔ, ɛɛ rep wɔ hɔ. Nti obi nso wɔ Ministry of Foreign Affairs, Assistant Director bi na ɔma instructions sɛ wɔmma ɔbea no kwan na ɔnuse VVIP no. Nti saa nkurɔfo yi nso yɛakyerɛ wɔn. NACOP baa mu dɛn? Anaasɛ NACOP panyin no ɔbaa abɔnten bɛkae se, Oh, NACOP ne UK fo anaa Heathrow fo security agency na ɛkɔabreti na wɔkyerɛ ɔbea no. Na UK fo no baa abɔnten bɛkae se, Ɛnyɛ saa, ɛnte saa. Ɛno nti na yɛ dissolve board no anaa? Na saa panyin no a ɔkasae no, ɔno ara ne pɛ na ɔde kasae anaa? Ɛwɔ sɛ yɛbisa. Anaasɛ obi panyin bi a ɔwɔ politics mu anaasɛ ɔwɔ aban mu na ɛmaa no instruction sɛ tu mirika kɔka saa asɛm wei. Panyin yi a yɛakyere no wɔ director yi, ne interest ne dɛn? Ɔno ara na ɔbea no kohuu no personally sɛ boa me na me use VVIP? Anaa obi na instructee assistant director no a ɔwɔ foreign affairs no sɛ hwɛ na me nipa yi use VVIP ma me? Megye sɛ saa nneɛma yi yɛ questions a ɛwɔ sɛ yɛbisa na ɛba abɔnten. Ɛba abɔnten a, yɛbɛhu titiriw paa nea ɔhyɛ ase a ɔmaa saa dwumadi yi kɔɔ so. Na mmere bi na Professor, the late Professor Evans Mills, president, former president, na ne special aide Kwaku Anidoho, na ose Limping Man to nnwom, ɔsenge saa koo. Information bi a yɛn nso yɛn nsa aka from reliable source sɛ Ruby Adugyamfi anaa Ayele Ametefe, ɔno nso reto nnwom sɛ aborɔdoma. Kwa, wonim aborɔdoma? Ɛhɛn, aboa bi a ɔno She nso singing ɔto like a nnwom pa. parrot. Yes, ɔno Ɛnwom nso. no wate bi reggae, high life anaa gospel? Ah, oh, n- n- ɔt, ɔt, wo sɛ anyɛ asɛm ketewa. Apɛte porɔ, wohu sɛ sɛ wo, wotena akuraase a, na na ahemanakye wosɔre a, ɔna odi kan su, n'ano yɛ den paa. Enti, enti ɔno nso afi ase, osu sɛ apɛte prɛw. Na nnwom na ɔto no, Asafo emu yɛ dɛw. information wonya firi he? Na sɛ na sɛ ɛne ne ho afi ase yɛ yɛ arrest yi oo. Wɔyɛ dɛ hu sɛ obi na ɔyɛ di. Wose CCT Sɛ sɛ cameras arrest bi na CCTV C a ɛwɔ cameras bi Kotoka ɛna International ɛna Airport hɔ. ɛpeke. Ae. But confirmation, ɔbea no afi ase soon. UK fo no very soon wɔde list bi bɛba nnipa bi a ɛwɔ sɛ yɛkyere wɔn wɔ ɔman yi mu. Nti eh obiara make sure sɛ president ma no nnisɔlvo NACOP nko ara. Mmom ɔmmɔ mmɔden sɛ n'aban mu mpanyinfo no wɔmmɔ obiara passport ntoɔ especially wɔn a Wokita diplomatic passport ne ade ade no, Yɛnyɛ obiara de wɔnyɛ nto hɔ. obiara de nto hɔ ansa sane sɛ Ruby esu sɛ apɛte prɛw Sɛ na wode yɛbɛgye ato na hɔ. Na su a osu yiw no, su a me osu wɔba no, na wɔka sɛ Ɔbɛgye memfa me ato hɔ. Honourable, passport mmra nka esu memfa no nto wate, ansa. wate bi anaa ebi afa w'asom? O o apɛte prɛw su Me nua, no me nua, sɛ asɛm wa aba wo no. woantena akuraase na wotie apɛte prɛw su a na wonyɛ obi a watena akuraase akyɛ a osu no su a wontumi nkyerɛ ase. Nti wɔn a wɔte ne su no wɔn ate, wɔgu so kyerɛ ase na wose nkyerɛase no bɛba. Na kyerɛase Na bi mmom nteɛ. important thing ne sɛ Ruby Adu-Gyamfi aka Ruby Ametefe, osu sɛ apɛte prɛw. Na Yɛkeka, yɛkeka, saa na ɛwɔ sɛ ɔde sɔ so yiw, sɛ yɛkeka yɛkeka because. sɛ osu sɛ apɛte prɛw. Na esiane sɛ osu sɛ apɛte prɛw nti, nnipa a ɛte apɛte prɛw su ase no, wɔafi ase yɛ translation no. Very soon, list bɛba. Afei obiara a ɔwɔ abɛn mu, ɔwɔ, because yɛn sɛ su na osu no, ɛyɛ atwitwiw abenbɛn nnipa bi a ɛwɔ abɛn mu, yɛtete saa. Nti wonyi obiara passport nto hɔ ansa sɛnea Kwaku Anidoho kaa no. Yɛnhwɛ no obiara nguan mfi ɔman no mu. Obiara ntena ase. Is it Na because sɛ is it because sɛ Ruby Kwaku a nso Kwaku nie. Anidoho kaa bi nti ɛduru ɛɛ mo nso sɛ ɛwɔ sɛ mo nso mo ka bi anaa? Daabi, ɛyɛ asɛm a wɔafi ase su sɛ apɛtɛprɛw. Nti no obiara ntwɛn na wɔn a wɔte apɛtɛprɛw sua ase no wɔde translation no ba a na yɛahu wɔn a ɛwɔ sɛ yɛkyere wɔn wɔ ɔman mu. Ɛna board a ɛwɔ sɛ yɛ dissolve. Sɛ sɛ woto pere ho kɔ dissolve NACOP a, ebia na NACOP fo yi koraa no VVIP hɔ no wɔnni hɔ bi sane sɛ ebia na wɔn rep biara nni hɔ. Obi a wo CCTV cameras no koraa show sɛ reported by the newspaper no show sɛ panyin no a wɔakyere no wɔ ɛyi no Ministry of Foreign Affairs no ɔno instruct maa nipa bi kita saa suitcases abien a baako na nnuru no wɔ mu no ɛnyɛ ɔbea no ankasa na ɔde kɔhyɛɛ flight no mu ɛyɛ VVIP officials no bi ɛna ɛsoo mu de kɔhyɛɛ mu nti saa VVIP official wɔn yɛ n'akɔfo. Nti saa nneɛma no bi wobɛtete sɛ na NACOP dissolve ne ade ade fine ebi a ɔyɛ house cleaning ɛde ahwɛ nneɛma bi because yɛn sɛ further action we are waiting ne mu further action na ɔba bɛ take no they should consider the cry of Ruby san sɛ osu sɛ apɛtepɛ. Honourable. Yoo mɛda ase. Ɛne sɛ adeɛ aba no yɛ awerɛho. Na ɛwɔ sɛ yɛka bom sɛ ɔman. Emu deɛ sɛ yɛ dissolve NACOP governing Dabi, board no ti a anaa saa ɔba no a ɔde yɛakye no ayi no. no akɔ no na edin Ghana da so no, ɛyɛ awerɛho sɛ ɛɛ anyɛ biara no sɛ woyɛ Ghanani ba na woduru hɔ a sɛdeɛ yɛsi monitor wo no na na ayɛ ase fem. Sɛ nkurɔfoɔ no baako na ɛba Good. no. Nti ɛfɛ sɛ yɛn nyinaa ba sɛ ɔman na yɛdwene sɛ kwan bɛn na yɛfa so ayi wei no afiri hɔ na yɛgyae political football no sɛ wei kaa bi nti no sei aduru wei so wei aka. Seesei no. Unless sɛ investigation bɛtumi aba out na yɛahu sɛ sei na deɛ yɛyɛ no ɛkyerɛ no, wontumi nlay hands on obiara. Na mmom aban no as aban no, wɔyɛ ne fa mu deɛ a, wɔbɛtumi ayɛ investigation. Enti sɛ bi a ɔba sɛ wɔadissolve na ɔdissolve no sɛ ɔbɛnya kwae na yɛyɛ investigation no, sane sɛ obi te n'akonnwa so a, wo investigate no a, ɛdene. So ho? Enti ɛnyɛ adwene bɔne biara na ɔbi aban no yɛ. Ɔyɛ wie a, wobɛhu sɛ ɛyɛ free sɛ obiara bɛtumi, ɔbɛnya information from other side. But adeɛ baako a ɔsɛ yɛka as ɔman sɛ, ɔsɛ yɛ identify sɛ ɛhenfoɔ ɛna sɛ ɛtumi fa VVIP hɔ. Ɛsiane sɛ ɛyɛ akɔyɛ sɛ VVIP no ayɛ common nti no, ɔsɛ yɛdi fa no yie na yɛma security officers hu sɛ nnipa wei ne wei mu na ɛtumi fa hɔ. Na ɛmma sɛ obiara, because recently mekɔɔ mu sɛ, wohu sɛ nnipa pii fa hɔ a, wote hɔ a wonte deɛ nti a nnipa pii fa hɔ. But ɛyɛ me sɛ yɛyɛ maa special people bi na ɛnyɛ well clear because ɛnsɛ obiara a ɔyɛ staff koraa no, otumi yɛ connection de obi bɛfa hɔ. Enti sɛ biribi saa ba a, wonhu no yie. Nti Honourable, yɛnhwɛ ɛkwan a President no fa so hwɛ sɛ ɔde nneɛma bɛtoto yie, dissolution of the NACOL board. Ɛɛ, wɔdissolve, wɔdissolve, wɔse further action bɛba. Action bɛba no, ebi a onipa a wɔyɛ investigation no, ebi a further action bɛtumi aba sɛ, ebi a wɔahwɛ mu awie, nipa a wɔn kora wɔn no, wɔn san mmra back. Enti no, President ɔyɛ n'adeɛ, ɛm sɛ ɔnim deɛ ɔyɛ, ɛna ɔwɔ BN, ɛyi, BNI foɔ ɛwɔ hɔ, other ɛyi, CID ayifoɔ ɛwɔ ground a, wɔn ɛma no information. Deɛ yɛse yɛse yɛkeka no sɛ ayi nso ɔto nnwom apatu pira nnwom sɛ ayi akɔmfɛm nnwom deɛ ɛnneɛ mfa nyɛ asɛm. Nnwom toɔ no deɛ sɛ Kwaku Anyi na woka sɛ yɛde to nnwom limpe ma limpe ma no ɛno sɛ yɛamfa anyɛ asɛm. Nnwom no amma. Nnwom no ɛbae amma. Nnwom sɛ obi a wɔn se yɛ mate sɛ obi me baabi nti sɛ ɔka sɛ yɛ sɛ nnwom bi a ɛsɛ yɛkeka anaa ka no sɛ. Yɛ yɛnam yɛ tete. Yɛnam yɛ tete na mete dɛ sɛ yɛnam yɛ tete ɛno nyɛ adeɛ a ɛsɛ mfimfini yɛ case. Adeɛ no bɛ wie a, ɛbɛtumi aba sɛ ɛbɛ gensi NDC anaa ɛbɛ gensi NPP. Mehu mu ma mmusa saa question yi. Adɛn na sɛ drug related cases bi ba a, na two major political parties, NPP ne NDC foɔ, na mode mo ho akɔfɔ afiri ho? Sɛ nti na ɛyɛ me ya sɛ me nua yi ka saa na ɛyɛ me ya no, ka sɛ ɛba saa deɛ a, as a parliamentarians no, yɛ nwene sɛ ɛkwan bɛn na yɛfa so na yɛ solve saa problem no, na yɛnyi party no mfiri hɔ, because sɛ nipa no yɛakyere no ɔyɛ Ghanani ba. Ɛdeɛ Ghanani ba biara nso belong to party bi. Ɛnti yɛka sɛ yɛdwe sɛ ɔyɛ wei, wei a, term biara no ɔman no yɛntumi nsɔlve yɛ problem. And ɛno na ɔsɛ yɛgyina sɛ ɔman na yɛdwene sɛ deɛ ɔyɛ biara no ɔyɛ Ghanani. Sɛ ɛndeɛ ɔyɛ NPP ni oo, koraa na yɛnhu no a, ɔyɛ Ghanani. Ɔyɛ NDC ni ɔyɛ Ghanani. But yɛnyae saa sɛ ɛyɛ yɛn a ne yɛashift kɔ, wei deɛ ɛnyɛ yɛnyɛ oo, wei deɛ, ɛbɛn na yɛtumi asɔlve problem no. Ɔpahene, me obi a ɔbɛka se drugs me yɛnfa nyɛ politics biara no na nipa no ɔnte politics ase. In every political dispensation, sɛ ɛyɛ Britain, sɛ ɛyɛ US, sɛ ɛyɛ Chicago, ɛ ɛ ɛ ɛ Nicaragua, sɛ ɛyɛ ɛ ɛ baabi a yɛhwɛ aban a obedi ade a obetumi afight corruption and drugs ɛka ho. Wei ka drugs. Yes, cocaine ɛyɛ drugs. Ɛne yɛka drugs asɛm. Nti nea yɛka ne sɛ aban bɛn, party bɛn na woto aba ma na ɔba aban mu a otumi brɛ drugs no ase. Ɛyɛ baabi a Britain wɔn yɛ campaign a ɛyɛ major campaign issue. Wokɔ US a ɛyɛ major campaign issue. Wokɔ Mexico a ɛyɛ major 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 campaign issue. Nigeria fo wɔn yɛ wɔn elections a ɛyɛ major campaign issue. Nti adɛn nti na wosɛ me yɛnfa nyɛ yɛbɛka yɛnhwɛ NPP yɛwɔ two major political parties wɔ Ghana ha ɛnyɛ NPP na ɛbɛba power na ɛyɛ NDC either third force and fourth for, for now for now for now nti sɛ yɛwɔ yɛka ne yɛka drugs asɛm a yɛnhwɛ sɛ two major political parties yi hina na ɔba power a otumi fight corruption because yɛwɔ ha na President Kufuor kɔfaa dogs ɛne machines ɛne ade. Ɔsɛ adɛn na Two yɛ political party sɛ bia no biribi si a na obi abɛ sɛ ɔtwe ne ho firi Especially sɛ ɛfa ɛfa nnubɔne ho a. Ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ fight ɔsɛ yɛ fight corruption ɛne saa drugs no ɔsɛ yɛ fight but yɛn fa political issue ni yɛn hu sɛ hwan na edi fɔ wɔ mu a ɛbɛyɛ dɛ na obi ani abrɛ na wa fight wɔn sɛ ade no ba yɛ apɛ ɛna n'akɔ nti kɛtɛ mu nipa na ɔnkransa no yɛ yɛ no ɔbɛka ɔbɛka asase yes it had nipa nkransa no yɛ yɛ no ɛna mo dwuma dwene ho paa anamontu otu yi no NPP ni biara tena hɔ na ɔka kyerɛ yɛn se annya effects on the political fortune of NPP a na ɔnka nokware. Ɔsɛ na ɔyɛ MP. Exactly. Na ɔyɛ MP. Wei nso, Ɔbaa so oyi nso, enim ɔbaa no so nti baabi yɛgu so, ofiri. yɛgu so, yɛsɛ yɛgu so yɛ investigation. Yɛnim baabi Na, ofiri. na. Oni baabi ofiri ɛdɛ na ɔnya diplomatic passport. Ɔno baa pe. Sɛ ɛyɛ nokware sɛ ɔdi Saa diplomatic. baabi Ɔse, ɔnya. but yɛnya proof. Saa, Ɛna saa, oyi saa, nso meba o, baabi a meba o, Yɛse. ɔnɔbɔ, Hwan na ɔnɔbɔ, ɛma ne ɔnɔbɔ, issue wɔ? ɔnɔbɔ Obi pe. atumi de obi fa hɔ. Saa diplomatic passport issue no, has it been confirmed sɛ Good. okura Uh, diplo. we, yɛnya There's no confirmation evidence. yɛ. Efiri, efiri he? Yɛnya There's no confirmation evidence. ni yɛ. Ɛno Because nso yɛtete eh, ne eh, saa. Ɛna British, two. British immigration authorities no, menyɛ sure sɛ ɛyɛ wɔn den. Sɛ wɔn bɛka sɛ wɔbaa no na okura diplomatic passport. Exactly. Wɔn bɛtumi aka Nti sɛ. ɛwɔ mu a wɔde bɛba. You see, yɛnya nya full Ɛna detail British from wɔn the yɛ British investigation a ɛyi wɔn leaki no sɛdeɛ Wɔn Ghana yɛ leaki nneɛma Akɔyɛ no. Exactly. Nti akɔyɛ wɔn nea Nti menim yɛtete sɛ kwan akɔyɛ kwan nea so a yɛtete wɔhunu ne saa adeɛ no. biara. Yɛase nea yɛtete ne biara. Ɛna two. Ɛɛ yɛtete. Ɛsɛ yɛ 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 two no ɛyɛ dɛ na oyi so VVIP ɛyi. Ne nyinaa yɛ nneɛma so yɛto yɛ bɔ ase na investigation ne ba. Na se yɛde bɛyɛ politics I will tell you yes. Adɛn nti na mode bɛyɛ politics? Ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ aba party bɛn na ɔba abɛn mu a otumi ko tia nnurubɔne ma ɛbrɛ ase. Ɛne ako ara ebi nsi da Nti o. nea ɔko tia yie no na yɛato aba ama Sɛ no. ɛbaeɛ Te ara sɛ ebi na nsi. President Kufuor baeɛ ɔde machine kɔsii airport ɛde nkraman ne ade baeɛ put up measures. Ɛnso na Amoaten na mu. Na that time na To control. nkraman ni hɔ na Saa time Amoa. na ɔmaa Saa na Amoaten nso It's na mu. after that. It is So after that. machines Saa yi Amoaten no. Obiara machines yes yi ɛna nyinaa ehu no sɛ na ɛwɔ Amoaten sɛ yɛ ɛnam put up aseɛ. measures. Nti saa machines no ɛwɔ he? Ɛyɛ dɛn na awuraa yi tumi faa mu a machines no aba a nkraman no aba? Hwan na ɛkaa sɛ yɛ nkraman na ɛdi duru nti yɛnyi wɔn mfi airport? You see, nea ɛyɛ dɛn na security, obi private security man a ya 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 hire no sɛ ɔmmoa for airport security panyin a ɔda ano, yɛkyere no cocaine. You see, eyi ne nsɛm a ɛwɔ sɛ yɛbisa. Nti ɛyɛ politics. Masa, yɛde toto ho a, ɛna yɛbɛhu sɛ party bɛn na woto aba ma no na ɔba aban mu a, ɔtumi fight nnurubɔne. Sɛ sɛ nnurubɔne no, yɛde bɛfa ɔman yi mu a, ebi ka ha. Mennim sɛ me ba anaa wo ba anaa wo ba na daakye nea ɛbɛka ɔman yi mu yi, ɔbɛnom bi na wasɛe. So it's a major, major political issue. Nsɛmkyerɛwfo, mommoa yɛn. Momma yɛnka sɛ ɛnyɛ politics, ɛyɛ politics. Amoaten kɔyɛɛ bi no, it affected the fortunes of the NPP. Nti yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛtwe yɛn ho afi saa nneɛma no ho. Na next time moto aba ma yɛn ani aba bio a, yɛbɛyere yɛn ho afight ne afight na Ghanafo agye yɛn atom. Nti NDC fo no nso nte ase sɛ wɔn afeeli sɛ yɛka sɛ yɛko nnurubɔne a, wɔn antumi na head of airport security no amuamuamuamu yɛakyere no. Wei no, deɛ ɔka no, Private security woka man no, a wei yɛn nyɛ, sɛ ɔnhwɛ airport wei security nyɛ no, ɔno NDC, amu yɛakyere no. wei nyɛ NDC issue. Ɔbea de The, cocaine, the issue is, abaayewa the de issue is, cocaine obi, afa VVIP lounge, yɛanhu no ankyere no. ɛkwan bɛn na It yɛfa is so? a major Aha, yɛne wo political mmienu no, issue. ɔsɛ Yɛnka adwene sɛ sɛ, yɛmfa nyɛ ɛkwan bɛn na politics. yɛfa so Ɛyɛ politics na yɛahwɛ paa. baabi koro a ayi no fa? Kwan a Wohu yɛbɛfa sɛ, so ɛnti ne mi raising sɛ, sɛ, mi raising sɛ, so ɔwɔ sɛ many, nipa no so ɛfa many. VVIP no, Kwan ɔwɔ a sɛ yɛhwɛ ne yɛbɛfa yie. so afight no Yɛhu ɛyɛ nipa so a many. ɛyɛ qualified Major nipa one ne dze. sɛ yɛmfa nyɛ So, politics na oh, yɛn criticize government no na aban no ani mmere na measures a ɔsɛ ɔde to kwan mu no because yɛfi ase hit you on drugs ne yɛhu sɛ ampa esiane sɛ wommɔ ho mmɔden mfight drugs no nti ɛbɛto aba atia wo a aban biara ani bɛbere biara ne sɛ wofi ase bɔ NPP akyi a yɛkɔfa machines kɔfa nkraman tighten security at our various airport mo the taa ti yɛn latest nso one na ɛba Amoaten de Yo fɛ mate kɔɛ. ma right mi mi ntie nti dɛ no ɔmanfoɔ so nti no ɔmanfoɔ nti wɔ kan no yɛba ɛyɛ yɛba yɛba political ne issue. yɛabɛhwɛ Mo de fɛ mu na Amoaten de yɛabɛhwɛ fɛ mu. yɛabɛhwɛ the creation of new power ministry Kraman ne ɛɛ ayi na nyinaa yɛahwɛ na Amoaten nso yɛ smart It's na after that. ɔde fa Waka kraman ma ase. kyerɛ mu sɛ koke ɛno asɛm deɛ akyi ɛyɛ mo no de ɛna o yɛ taking some wadaroma ɔno measures ɔno ka kyerɛ wo. Nti wo tena na wankasa wopɛ sɛ woyɛ political mate twist yɛ nneɛma bi a it doesn't help. abusuafoɔ ɛnɛ yɛ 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 network no ɛɛ ni mua yɛn papa, it's a bit slow, nti messages na mo asɛn no dɔɔso, but it takes time to come, but kakra na aba na I'll make do with it. Mo nso a mo sɛnde fa ɛyɛ asomyade edi ho nkɔmɔ no, ɛno nso doctor no next week Nyame boɔ bɛsa aba na gya wabɛkyerɛkyerɛ nneɛma mu yi. Obi say good morning, did the people who allow the lady to use the VVIP the instructed from the high authority? Well, I don't know about that. It's very important for us all to know. From Francis Arthur on the New Achimota. Well, I'm funny, dear. Say, why should minority be in parliament if their concern will not be considered? Poor government, NDC. They say you're not supposed to be in parliament if your concerns will not be taken care of. Obviously, well, this goes out to the members of parliament. So this is what Ochoni Tree say. We na mo kwa kwa wɔ mmarahyɛbadwam sɛ mokɔ na moakɔhyɛ mmara na moaboa ma Ghana afa no ntoma pɛfra deɛ motumi yɛɛ ne sɛ mopie abɔnten ne sɛ saa na mokɔyɛ deɛ a ɛneɛ 2016 yɛbɛdwen yɛn ho. Yes. Yeah, it's one of the major two. Ɔnso mo to atia mo. Yes. Ɔno ne position no n'adwene no. NDC today, NDC tomorrow. What Ne about nyinaa the ɛyɛ position of the cocaine. Kofi Aboagye ɔde firi Nsawam deɛ wɔka no. And then let me take this one afei mmra mo so yɛbrɛ ne ti. Wɔsi, so is it good to vote at all? Why should we go and queue very early in the morning because we want leaders and 275 members of parliament to steer the affairs of this nation? But at the end of the day, they disappoint us. So I don't think I'll vote again. Me, I'll not vote for NDC or NPP. In fact, the truth of the matter is that I will not vote again. Ɔpanyin, yɛbɛsrɛ media fo no wahu wɔn text message yɛ ba yi mo mu a ne educate members no na political system no yie paa. Wɔn nso ɔuse word bi. to steer the affairs of the nation. We have the executive president, 3 arms of government. The one who steer the affairs of the nation is the executive president and his team. Is the executive parliament. Team. Executive and parliament, the second arm, you have three arms. The executive arm, they are the policy formulation. That is where our policy is. Near that parliament for approval. Ɛhɔ ne yɛkɔ dwen adeɛ no sɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ sei. Yɛpɛ sɛ yɛ 70% increment yɛ de ahokyere ba Ghana fo so. Ɛnyɛ parliament o. Ɛyɛ aban executive no ɛna ɛkɔ cabinet na cabinet gye tom na wɔn prepare bill no ɛna wɔde ma minister ɛna minister de ba parliament. But ɛnyɛ yà ɔsɛ to steer the affairs of the nation. Who is steering the affairs of the nation? The executive president and his team. Two, ade wei MPs bebree kwan mpo nim. When you have bad majority, you have bad parliament because majority decision binds. What na meka na se? Repeat the phrase. When you have bad majority. So wɔ bad majority a. You have bad parliament because majority decision binds. Sɛ me tena hɔ na majority ni take decision biara sɛ yɛ papa sɛ yɛ bɔne ɛkyekyere me. Ɔmo dodoɔ nti. Wɔn dodoɔ nti ɛnyɛ sɛ wɔn dodoɔ wɔn take decision pɛ constitution se wɔn ne dodoɔfo no bɛka ne ne yɛn fa nyɛ adwuma. Wɔn dodoɔ no nti ɛkyekyere parliament nyinaa. Nti sɛ afe bi anaa term 4 year term bi so na wo parliament bi ba na majority no yɛ very good a, wohu sɛ a wɔafa wɔn appoint bɛka, oh, parliament foɔ yɛ ade, ɛna parliament foɔ yɛ ade. Yɛka sɛ majority yɛ good ana good no sɛ how do we know Wobɛhu sɛ good majority ni sɛ bi anka cabinet bɛkɔ akɔdwene saa ade wei ho no wɔde bɛba na majority in parliament no bɛsɔrɔ aka sɛ ade wei de nipa ato aba. Ebi asi da. In Africa. Ebi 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 ɛwɔ sɛ ebi tumi si. Ɛbɛ ebi nsi da. Ebi asi da. 57 years of. Ɛwɔ sɛ ebi asi da. Deɛ he keke si da. Ebi asi da. Ghana ha kura ebi asi da. NDC NDC ba power yi ebi asi da. NDC majority fo ebi si yɛ no ti na ɛyɛ a wɔn a wɔka ɛyi ɛfɛn si dɛ budget ni nyinaa no wɔn ato akyene na wɔn akodi wɔn atag budget no ɛyɛ ame na wɔn nyɛ adwene budget yɛ kita mi yɛwɔ nneɛma bi a ɛyɛ bɔne paa wɔ mu a me na me NPP yɛwɔ aban mu a anka yɛ mpene ma ɛmba. Ɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ nso a eye ɛwɔ mu nti me ntu ne nyinaa nkyɛn. NDC ba power yi majority fo ayɛ, but normally ne mpɛn pii no ɛba na yɛ lay na yɛ refer ma committee na committee no kɔhwɛ mu na enye pɛpɛ na wɔn atwe. Nti mpɛn pii no saa nneɛma no ɛmma floor hɔ ma yɛn debate ma Ghana fo ɛntan ehu wɔn sɛ wɔsɔ yɛ withdraw bill wei ɛkɔ yɛ withdraw na yɛyɛ saa yɛn na yɛ di. Yɛ sɛ committee level no ana ɔmo hu sɛ nyɛ na ɔmo twi fam. Na ɔsan kɛ ba ne yɛ debate. Sɛ ɛno nti na obi tumi ka sɛ mmarahyɛbadwafoɔ sɛ bi mo nyɛ hwee because ɛba out saa no ɔna yɛtumi ahu sɛ sɛ ɔsɛ yɛn educate yɛn educate. Nti ɔna kɛn akɔ sɛ nneɛma bɔne no nko ara na yɛ na nneɛma pa a yɛyɛ no yɛ yɛ ma no mma out. Deɛ na meka bi no. Ɛna two, parliamentary debate. Bɔne na ɛbɛba. Parliamentary wonu ne gya yɛ walk out no, parliamentary debate saa 17.5% tax on VAT on petroleum. Petroleum tax. Sɛ wotie debate ɛkɔ fie onipa bɛyɛ sɛ five on the side of minority na ɛkasa yɛ sɛ wotie debate na ɛyɛ ade anka ɛyɛ open on radio in the local language obi ate anka ho hia sɛ ɛbɛ work out because our position was made clear. But bisa ho sɛ Ghana fo ba he na etie parliamentary proceedings? But yɛ walk out no so obiara hu sɛ oh, ade no deɛ na NPP fo na wɔn nam so ma walk out ne ne nkɔfoɔ mpɛ tie. Sɛ yɛn walk out a anka nsɛm a yɛka wɔ fie hɔ no ɛkyerɛkyerɛ wɔn yɛ ma minister no bɛtena ase, minister bɛtena ase na tie. You see, parliamentary debate na at times we don't just criticize, we suggest sɛ ansa sɛ de sɛ mo increase 17.5 no, mo yɛ yi, mo yɛ yi, mo yɛ yi anka eye. Debate ni nyinaa kɔ so. The last person ɔkasa yɛ minority leader, Honourable Chairman Sabosu. Ɔkasa wie no deɛ wɔsi saa deɛ a sɛ yɛaka wei ara na emu gyina na emu gyina deɛ a. Sɛ mo leader wankasa wie na mo ɔfa no back. Oh yes. Wankasa nwie. Ɔkasa wie. Awo ansɛ mo leader gyina hɔ kasa wankasa wie mo sɛ mo nyinaa mo kɔ ɛni kwan no ɛnyɛ bu. Ɔnabɔ ɛpɛ wɔn musa asɛm ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ adeɛ a mokɔdwen ho wɔ kokoam sɛ yɛn kɔkan nkɔfoɔ ankyerɛ sɛ yɛbɛ walk out. Parliament caucus biara, caucus biara issue ba caucus biara, you can talk about the Congress in the US, you can talk about the parliament in the UK, you can talk about Nigeria, South Africa. Caucus biara issue ba na mu nhyia and discuss as a caucus, you are not a caucus. Na sɛ you discuss say okay, You when the going gets tough, I will decide to walk out. No, you won't get to walk out. You see, walk out there ba at the heat of the, because you don't know the mind But of the when do you majority. take the decision of walking out of parliament? In there Parliament wa sɛ debate no kɔ so a, wobɛhu sɛ wonsi yɛwɔ vote, yɛwɔ about three or four types of vote. Yɛwɔ voice vote. Nti ka sɛ issue bi ba, minority sɛ yɛn de yɛn pɛ voice vote, yɛpɛ balloting, three line whip balloting. Ɛno no na yɛ sɛ yɛhu sɛ sɛ yɛyɛ three line whip balloting a, our position will be declared openly. Amanfo nyinaa bɛhu sɛ 96. Members of parliament voted against it. And so ɛno yɛ yɛ secret balloting anaasɛ head count. Okay. Ɛna ɛwɔ voice vote. Na voice vote no, who divide the louder voice? The voice. It is the speaker. Nti speaker ka sɛ no, for this one I'm going for voice vote. And automatically you are defeated. So the best So thing ɔse is I will not yeah, yeah, sit ne there no, ɛsɛ yeah, ɛne ne yeah bɛso and no no. Nti me ntena ase na wo ma tie me voice koraa no wa decide what the Nyɛ louder sɛ nka between the motena hɔ na ɔbaa sɛ nka ɔbɛyi so voice no de account on a several na sɛ occasions Adeɛ no deɛ woyɛ no sɛ mɛhu speakers bebree ɔmo wɔ yɛ parliament it doesn't ɔmo ɛnyɛ yɛ NPP nko ara na ɔmo NDC hwɛ yɛ ɛyi hwɛ number no hwɛ na ɔmo sɛ still na ɔmo na ɔmo ntumi defeat yɛ ebi Oh, bi ya ɛnyɛ no ɛnyɛ because edu hɔ a both sides yɛ yɛ nyinaa secret ɛ ballot na both sides ɔkɔnya nyinaa majority obi leader agyake na ɔmo sɛ ɔmo nokwasɛm ntumi a defeat yɛ ɔpɛhene but o sɛ democracy no nokwasɛm a is ɛwɔ mu very ne sɛ expensive nokwasɛm ɛsɛ a yɛ ɛwɔ mu hu ne no no sɛ nipa no bi wɔ hɔ a yɛyɛ secret ballot na ɔwɔ majority side a ɔbɛ vote against the motion nti wuntumi nkan number naa nka sɛ ɛne ti na yɛ a ne yɛn insist on secret ballot Eh, aka nti yɛyɛ aka secret aka ballot aka na 2 ɔsɛ minutes wɔn honorable pere na ɔbɛ honorable voice voice aka ne yɛ bue aka 2 minutes yɛmfa nhwɛ power situation just 2 minutes ɛno pɛ yɛ yɛbɛtoa so later. ECG sesei ɛnya MD foforɔ ɛna yɛ create new ministry, Ministry of Power. Just 1 minute, honorable, what do you make of Well, that? deɛ edi kan no mɛda ase sɛ ɔmanpanin anya saa vision na ayɛ saa deɛ no. Deɛ edi kan sɛ Na sɛ wofoa so tama yɛ create wofoa so. Yeah, wo sɛ first ne yɛ ni oil na yɛ energy minister saa na oil baa mu no na mahu sɛ adwuma no akɔyɛ den because sɛ yɛhwɛ ma obi concentrate specifically oil side no na power side no baeɛ ɛna unfortunately for us no power no start nya problem sɛ dunsɔ dunsɔ no hyɛ aseɛ baeɛ no nti na Sɛ ɛhia kɔ de sɛ dum na nsɔ nti edum dum. aha yɛnya obi a obetumi ahwɛ hɔ na afei strategic ayi a otumi put into place na ma yɛ power no tumi agyina so na yɛn na ayerɛho sɛ nkurɔfoɔ adwuma ɛsɛe ɛɛ wɔn yi nipa di tax ɛba fam because sɛ mɛdwuma ase yɛ sɛ metumi ntua tax ɛno nti na economy no so because of that no na Ɛkɔ enya ɛkɔ fam. ehyeki nti no ɛɛ kreti o kreti yɛn deɛ m'ani gye ho na yɛ Na ɛyɛ sɛ the right specifically direction saa energy no, Ministry of Power no ɛbɛhwɛ enyinam enyinam ahoɔden so. Side ha sɛ ɛna hɔ nso nipa a yɛyi no so Kwabena Donkor nso no ɔyɛ very good sɛ hɔ no na Sɛ first ɔyɛ Parliamentary ɔyɛ Select deputy Committee minister on Energy ɔno na ɛyɛ chairman. Ɔno yɛ ha ɔyɛ very good wɔ hɔ nti nam sɛ competent person yɛyi no no menim sɛ Ah, obetumi ɔba bɛsɔ kanea na ama atɛn yɛn. ne round ah menim. Honorable Ape. Yeah, who said maybe new minister for fuel and power. It's power no to be a layman understanding no eh, generation and distribution and Of supply of electricity. electricity. Na fuel no is petroleum. Nti sɛ na me kura na nka bɛ suggest sɛ looking at the way a yɛn petroleum sector dey expand no, and Kenya minister for petroleum a ɔbɛ in charge of petroleum na yɛnya minister for power. I think exactly that is what they are trying to do. But mpɛn pii no yɛn nuanom biribi a no wiase wɔn ahu yɛ da. Nti wɔba abɛyɛ yi wɔn hwɛ no wɔn define properly the role of the two ministries na wɔn angba sɛ wei anyɛ repetition Wei akɔtwitwa of wei role anam. Ɛna afei ntɔkwa aba na afei adwuma no wɔn hyɛ down and clear wɔn ma difference no yɛ clear. Yɛ sɛ no o confirm sɛ Abusuafoɔ yɛbrɛ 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 na yɛbrɛ. Ah, so so confirm sɛ papa. Woyɛfunu yɛ wo yaw, woyɛfunu yɛ wo yaw na wonwen wo se na sɛ wo doctor wohwɛ sɛ maa nwen me si nti kɔma me kaka aduru si me se na ɛyɛ me yaw nti Honorable mefɛ nyina Samuel m'aduru a Ayepe Labin ɛyɛ na mmarahyɛbadwani Gye- gye- Ayensuano ECG boss constituency na Eastern yɛapam no Region. no Yɛ fuji ɛyɛ a yɛfunu na ɛyɛ yaw. Abusuafoɔ meda mo ase. Honorable Alex Adomako Mensah nso ɛyɛ member of parliament Sɛkyerɛm Afram Place. Abusuafoɔ yɛda mo ase. Medin de Kwame Agyetia. Nyame boa a ɛkyena yɛbɛsa atoa so. Nti Nyame nti n'anim kyɛw. Have a great Monday. Bye bye. Generation wɔ program asɛm akɔ ECG boss.